adeɛ bi na sɛ adeɛ a wɔyɛɛyɛ no ɛsɔ w'ani a, this is the right time a wobɛtumi aka, "Ah, me yere anaa me kunu, ada bi adeɛ a woyɛyɛ sɔ m'ani paa ne sɛ nti me celebrate wo." Ɛno ho asɛm na yɛka no anadwo yi. Ɛnyɛ sɛ wei nam ha na wei nam ha, wei sɔre a deɛ ɔpɛ no wɔka. Me deɛ, obi a ne kasa nyɛ yɛ adeɛ bi a ɛkum sunsum nti me mmɛn wo koraa. Nti sɛ imagine sɛ me kunu ne wo na nti wobie w'ano ka asɛm wei kyerɛ me a, na manware wo a, mayɛ mfom so anaa? Asɛm bɛn na ɔka Ɛte kyerɛ m'ani wo so a a. Asɛm bɛn na ɔka kyerɛ wo a ɛkum sunsum? Bɛrima, me mepa akorɔkorɔ, mepa akorɔkorɔ paa. Nti me ɔbaa no mɛkorɔkorɔ. Ɛno na maka sɛ ebi a meyɛ biribi, adeɛ no a meyɛ no, meyɛ nipa o. Deɛ meyɛ no, ebi a na menim sɛ mfomsoɔ na meyɛ no, frɛ me me na esi adeɛ wei ɛna wɔyɛ adeɛ yi, mempɛ ne saa. Nso maka ɔho tɔn no a wode ba no ba sɛ woteatea ai, wɔbɔ dɛm, wɔgyimi ɔho adeɛ wei de bia woyɛ, meka kyerɛ wo. Yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ a saa na wɔn kasa. Ah, onni atenka ma nipa no a ɔno ne ne yɛ adeɛ no, nti deɛ bɛfiri n'anum aba biara na ɔɔka. Saa kasa no deɛ, mentimi, ɛno deɛ. Fa ne sɛ woayɛ baako, ɔka no bɔkɔɔ, mmienu, ɔka no bɔkɔɔ, mmiɛnsa, wasan yɛ biem na sɛ ɔma ne kasa no ano kɔ soro a, ɔyɛ bɔne anaa? Oh, baako, mmienu, ɛtɔ so mmiɛnsa no, ɔnyɛ bɔne, ɔnyɛ bɔne. Na mmom no, ani kwan sɛ ɔma ne boro so. Ɛboro so sɛ? Ɔho, yɛwɔ kasa bi wɔ hɔ a mayɛ asoɔden. Deɛ di meyɛ kan ɔbaa. Deɛ di kan wayɛ. Mayɛ. Fa ne sɛ deɛ wo ne ɛtɔ ne so te fie. mmienu. Mo te fie, mo bɛda, wo na aka akyire, woanto pono baako Ei. na waka akyerɛ wo. Ɛtɔ so mmienu, wansan nto na wasan ka kyerɛ sɛ, "Ah, wobɛda a, yɛato pono no lock no." Wansan anto na aba na asan werɛ fi na wasan aba na wasan abɛka akyerɛ wo. Windows no koraa obiebie koraa no wansan ntoto wobɛno na ka kyerɛ sɛ, "Ah, adeɛ a woyɛ wantotom na yɛayɛ no yie." Baako na wasan bɛ the same thing, nkyɛn na wasan akɔyɛ the same thing na wasan gya atoɔ na wasan yɛ bi na akɔyɛ third. Nti gye di sɛ ɔbɛka kasa bɔkɔ akyerɛ wo na sɛ ɔtea wo anasa na bɛho tɔ. Papa, abufuo no, yɛwɔ ɛni didi soɔ. Ne ne de soɔ. Ɔho, ɔbaa bi a ɔbɛyɛ saa adeɛ no, ɔho wei sei, saa adeɛ wei yi a wayɛ yi, ɛtumi de owuo ba, because obi bɛtumi afiri abɔnten abɛyɛ mu ankasa biribi koraa ma no ayɛ yie. Obi bɛtumi awura mu abɛsesa mo agyapadeɛ kakra no a moanya no, ɔba abɛsesa na ɔde kɔ. Nti wo ankasa wohwɛ sɛ wowɔ baa no, wode wo ankasa wo ne wo mma, sɛ mowɔ mma a, ɛne wo kunu nkwa to ɛsan mu. Nti ɛyɛ ana? Ɛno deɛ, obiara ni hɔ wowɔ baa no koraa no anka wo bu bɛfu. Enti Na mmom no, ɔtea wo a, abufuo no, aha, abufuo no kɔ abufuo sɛn? no anwɔ ne limit. Ne limit sɛ sɛn? Mesrɛ wo, abufuo, ɔho mayɛ adeɛ no, sɛ adeɛ no ɛnyɛ a, wowɔ right sɛ woka. Waka baako mante, waka mmienu mante, ɛni kwan sɛ woteatea me basabasa. Ebi a meka sɛ kura ne nipa wɔ hɔ. Papa, ebi a ne nipa wɔ hɔ wohu anaasɛ nkwaraa wɔ hɔ na wotea me wɔ nkwaraa n'anim a, ɛha adwene. Nti na meka sɛ wɔ ne limit no. Ne limit ni sɛ wadi kan aka baako, Ɛnyɛ hwee. mmienu, Papa, ɛno nti na meyɛ mmiɛnsa. ɔbaa. Okay, meba ɔbɔ Ɛno w'asom nti na ɔbɛyɛ meyɛ dɛn? ɔbaa. Ɛno nti na yɛka sɛ wɔabufuo no, ɔho sɛ biribi esi na abufuo no ɛwɔ hɔ a, abufuo no ba a, hunu mpɛmpɛnso abufuo no bɛkɔ aduru. No matter what, hunu baabi a mpɛmpɛnso abufuo no bɛkɔ aduru a. Nti sɛ mayɛ adeɛ, waka mante, deɛ ɛtɔ so mmienu mante, na tɔ so mmiɛnsa a, na wopagya wo nsa sɛ wobɔ me a, na wobɔ me, wode abufuo bɔ me na metɔɔ no mansɔre a, ɛyɛ papa anaa? Ɛhɛn, nti wɔammɔ ana opagya ma n'ano ɛkɔɔ soro a? Ɛno nso nyɛ. Ɛno nso nyɛ. Ɛno nso nyɛ. Nti wa wogye di Enti sɛ no, wote hɔ nim yi, wo sɛ wode mo nkwa ato kyakya. Wɔyɛ baako, akorɔmfo a mewia wo, mmienu, akorɔmfo a mewia wo. Enti wɔsan yɛ dɛ mmiɛnsa na sɛ akorɔmfo bewia wo a, wɔn na de ne nkwa to kakya. Ma ɛnyɛ ne last warning. Ne last warning baako. Ma ɛnyɛ ne last warning. Ɛgya. Ɛnyɛ ɛnyɛ ne last warning. Yes. Enti mmiɛnsa no deɛ yɛtumi de ka asɛm ma ne yɛ yie. Enti ɛnyɛ ne last warning. Ɔho ɛna ɛsono ɔbaa ɔbaa bi wɔ hɔ koraa yɛtea no a wɔpɛ. Ɔbaa bi wɔ hɔ a ne kunu biebie n'ano basabasa a ɔpɛ because ɔno ɔtumi yɛ bi. Ba me a mete hɔ yi a mentumi nyɛ bie no, woho. Ɛno nti no, woyɛ me saa a woaha me. Ne saa nti, me nso so no, me make sure sɛ asetena no a yɛte mu no, mɛtie w'asɛm. Ɛsɛ sɛ mema m'ani da hɔ. Ɛsɛ sɛ me nso meyɛ responsible. Mhm. Responsible no nkyerɛ sɛ ɛsɛ sɛ da bi a meyi sika o. Mhm. Asɛdeɛ W'asɛdeɛ wɔ asetena no mu no, ɔbaa, ɛduru anwummerɛ a, ɛnyɛ bɛrima na bɛpɛ baabi ama wo mma ada o. Mhm. Nti ahobanbɔ no kɛseɛ no paa gyina wo ɔbaa no so. Mhm. Bɛrima no deɛ ɔsɔre a ɔkɔ. Ɔbaa w'asɛdeɛ no sɛ wobɛsiesie fie. Wobɛma efie ayɛ anigyeɛ, wobɛma efie ayɛ akɔnnɔ sɛnea ɛbɛyɛ a mpo sɛ bɛrima no firi abɔnten ba na obi di n'akyi a, Ɔbaa animguaseɛ ma. Ɛno nti na woyɛ ɔbaa. Ɛno nti na ɛsɛ sɛ wohunu asɛdeɛ a ɛsɛ sɛ woyɛ. Yɛn nyinaa yɛkɔ adwuma. Nso so no, ɛnyɛ bɛrima na ɛbɛsiesie fie o. Ɔbaa, ɔbaa ntɛm na wabɛnoa aduane asi ne kunu hɔ. Ɔbaa ba ntɛm na sɛ ne kunu nneɛma koraa yɛ fi a, waba abɛsi. Ɔbaa, ɔba ntɛm sɛnea ɛbɛyɛ a, ei, ɛ, ɛ, ne mma, ne mma, ne mma, ne nkwadaa no mpo, adeɛ bɛsa, ei, ɛnkyɛ mo papa bɛba o, nti monyɛ sei, mo lay bed no ma me, monyɛ sei, monyɛ sei, monyɛ saa sɛdeɛ no nyinaa yɛ ɔbaa sɛdeɛ. Mhm. Bɛrima boa bi, but ɛnyɛ bɛrima asɛdeɛ. Nti sɛ woyɛ ɔbaa, ɛsɛ sɛ wohunu saa nneɛma wei nyinaa. Sɛ ɔkyena bi wogya dan no to hɔ na obi wuram na ɔbɛku wo ba a, woayɛ papa? Obi wuram na ɔde adeɛ ba bɛwɔ wo kunu na ɔku no a, wo ne hwan, hwan na bɛboa ma wahwɛ nkwadaa no? Ebi a nnipa a yɛkɔ yɛba nyinaa sɛ gyama nso wo na me kunu ne wo a, yɛwɔ adeɛ bi wɔ hɔ a ɛwɔ wo ho a, ɛwɔ adeɛ bi wɔ hɔ a ɛwɔ wo ho a sɛ mekɔ wale, megyaa wo na mewale Valentine, mennya saa adeɛ no. Mennya saa adeɛ no. Nti sɛ ɛyɛ adeɛ a mepɛ a, ɛdeɛ ba adeɛ nti na memma kwan ama saa adeɛ no abɛsi. Na sɛ Nyame anyɛ adom na obi wuram na ɔbɛgye wo nkwa firi wo nsam a, ɛdeɛ na meyɛ. Nti saa nipa no a woyɛɛ saa adeɛ no, nti sɛ bɛrima no pɛ na ɔtea wo a, ɛna woke sɛ ɛni kwan sɛ ɔtea wo. Mese ɔntea me na mmom ɛntea no. Ɛntea no na mese ɛntea no ɛntea no ɛnkɔ ne sɛ. Ɛnsɛn ɔbɛ sɛ ɛnkɔ level ne sɛn. Ɛgya me deɛ me me sɛ me me. First food. Ɛsɛ eh, first food is not a food. Second, second food, third food is a food. Very good. Third food is a food. Eti sɛ wɔyɛ baako mmienu mmiɛnsa. Ɛno nti na wobɛka. Ɛno nti na wobɛka. Ebi a deɛ edi kan no koraa wo bo amfu. Deɛ edi kan no wo bo amfu. Deɛ ɛtɔ so mmienu no wo bo fu kakra. Mhm. But third one no wo bo bɛfu. Mhm. Na wo bo bɛfu a kasa no mu no sɛ yɛbu fu ma ne boro so a ɛde kasa bi a wankasa wo wie koraa akyire no wobɛ regret sɛ waka saa kasa no. Ɛno nti na meka sɛ abufuo no deɛ wo bo bɛfu. Wo ɔbaa no koraa a wo bo bɛfu wo kunu. Enti ɛduru saa mpɛnpɛnsoɔ no a, yɛnhunu baabi a yɛn abufuo no bɛgyina. Mma yɛn bo mfu ntra mma ɛnkɔfa biribi foforɔ nsa mfa mma. Ɛwɔ mu sɛ ɔbaa no mfomsoɔ na wayɛ no, nanso so sɛ wodi saa abufuo no akyi na woabɔ no a, anhwɛ a wɔtɔ hɔ a wɔnsɔre. Sɛ wodi saa abufuo no akyi na woaka fo akyerɛ no a, enti wo bo tɔɔ yam a, Wobɛtumi afrɛ no sɛ wo yere anaa? Ɛno nti na meka sɛ abufuo no deɛ ɛbɛba, but abufuo no ba a yɛnhunu yɛn limit, yɛnhunu mpɛmpɛnsoɔ a ɔdɔ a yɛwɔ ma yɛn ho no nti no, abufuo no bɛkɔ ne kasa a yɛbɛka, kasa ɛbɛfiri mu aba sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔkyena bi sɛ mpo sɛ yɛn mmienu koraa yɛtena ase na ebi a me ɔbaa no mehuu me mfomsoɔ no maba me wura mepa kyɛw fa kyɛ me deɛ meyɛɛ manyɛ no yie Menyɛ biam a, saa berɛ no na asɛm bi a wokaeɛ no na akɔdi ɔbaa no dɛm. Wahu? Ayɛ asɛm bi wɔ hɔ a yɛka kyerɛ wo a, wo werɛ ntumi mfiri da. Ɛmfa ho ne deɛ ɔbarima no bɛyɛ woɔ. Nti ma yɛnnuru saa mpɛnpɛnsoɔ no na ankɔyɛ ekuro, akɔyɛ kutwa bi antena yɛakoma mu. Na yɛnhunu asɛdeɛ no a yɛyɛ no, na yɛtumi ayɛ no de asomdwoeɛ de aba. Maame nyɛ sɛ dɛ wɔka sɛ bufu tena mede ɛkɔ mu no, atiefoɔ no nyinaa ɛretie bufuo no, because woyɛ dɛn a kasa bi bɛtumi aba a no bɛyɛ hye de ama nipa sɛ obi bɛtumi bi wɔ nom a ɛyɛ boapayɛ, ɛnwonsɔ mfa nsi ngu kuraba mu, mfa nsi mfimfini, wobɛba no adwensɔ de asi ɛda no mfimfini. Nana bi wɔ hɔ. Ebi wɔ hɔ. Kɔlɛta kasa de otiri ɔba adwensɔ kuraba mu no, ɛnyɛ nana mo ka mo ne ne koyi. Ebi wɔ hɔ. Wɔn na ka kyerɛ o. Kɔka yɛn wɔn na kɔ hɔ de ne. Obi dwensɔ gu kuraba mu si hɔ. Obi wɔ hɔ a. Obi wɔ hɔ te sɛ ne room o. Wotumi mpɛ bɔnten kɔnkɔ dwonsɔ abɛ osuro nti wɔbɛyɛ. Oni bata sɔ ne dɛm. Ahomakye na me na me me ne wo mɛtena, me ne wo mɛtena se me ne wo mɛtena single room ɛbɛkɔ akɔdwo so abɔnten. Sa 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 raba raba bɔ obi raba black one. Eti yɛmpɛ dɛm, yɛmpɛ ɛdan yɛ adwa yɛ hyɛm, ɛdan yɛ adwa yɛ hyɛm, yɛwura hɔ a ma akɔdwo nsɔ na ma ba abɛda, ɛnyɛ deɛ mekɔfa afei na bɛbu wobɛkoto so. Ɔbaa bi adwidwi nso si ɛdɛm nso gu kurabam si hɔ kɔla ntakɔ ka asɛm yi sɛ ɛda mo ne ne de tɔkwa kaatwo kaatwo, ɔna ka kyerɛ sɛ wo ne bɛrima bɛrima ne bɛrima na ɛte dɛn na ɔdwo so gu wadwi nso gu hɔ. Na mpo no sɛ wa wo ne bɛrima te bi a, meka sɛ bɛrima ne ho nso. Bɛrima ne ho nso, single room na mo wɔ ba, ɔdwo nso de si. Ahomakye na nka watam. Ahomakye no koraa ne ahomakye pagya koraa ne den sɛ bɛrima kan sɛ pagya fa kɔ. Fa ɛyi, wo ni data wɔ hɔ a, fa parazone wode gu mu a wonte sɛnti biara, na fa kamfa gu mu. Nti no woatwitwi mu kama, wode parazone no gu mu a wonte sɛnti biara na ɛde akɔsi hɔ. Obi adan no bath house wɔ hɔ, obi ni bath house. Ɔn sɛ wɔse ɛnɛ ebi dɛ wɔ hɔ. Ebi wɔ hɔ. Ɛnsa na mi sunu ibisa sɛ ebi wɔ hɔ. Bɛbɛkyɛw ebi wɔ hɔ. O soso wosi bi dɛ hɔ. Ebi wɔ hɔ. Ebi wɔ hɔ. Eti wo sɛ beebi a woteɛ no, Onyame yɛ wadom ma wote ɛdan mu a. Apartment baabi bi a wɔ mu. Apartment wotumi owura mu a akɔkɔ washroom hɔ, wasan aba abɛda. Aba abɛda. Eti wo no wohu kuraba no akyiri akwan. Me ne o ka sɛ kuraba si obi dɛm sese ya. Ɔtɔn kɔ si ɔwɔ single room, ɔne bɛrima na tie, kuraba si ɔmo dɛm. Na bɛrima no nso allow sɛ saa deɛ ne. Na ɔbɛ ne deɛ. Ne bɛ ne dɛn. Ahomatwɛ sɔ no etu sɔ. Ɔbɛ ne deɛ. Ɛwɔ ɛyɛ nokorɛ, ma mɛ mafe na maka yɛ sɛ ebi wɔ hɔ. Mafe na maka yɛ ɔne ne mma ɛne ne kunu. Ɛna wɔ dan baako. Ɔmo dan na ɛyɛ mmienu. Na washroom no ɛhyɛ bedroom hɔ. Papa ne ne yere ɔmo ada. Nti no ɔmo ato. Kuraba no bi asi hɔ, raba ti mi bi ɛna mo dwi nso gun. Nti ahomakye no na ɔbaa nankasa, nkwaraa no da hɔ, na ɔbaa nankasa apagya na ɔde kɔ na wayɛ no kamakama, ɛno deɛ. Ebi wɔ hɔ. Nti no sɛ wɔn deɛ ɔsi ohun o o o sɛ wɔn amɛhunu bi sɛ akwadaa bi ɛnɛ. Ɛnɛ bi wɔ hɔ, ɛnɛ ya bi wɔ hɔ, yɛ tete ebi wɔ hɔ. Wɔn ka kyerɛ wɔ. Ebi wɔ hɔ, ɛnɛ yɛ bi wɔ hɔ. Ɛnɛ kuraba a yɛdwi nso mu ɛwɔ dan mu ebi wɔ hɔ. Na corridor ebi ni hɔ. Wɔn na ka kyerɛ esi ɛdan mu a mɛ ne o kasa yi. Esi mpa ne ho koraa, esi mpa ne ho. Ano de no. Ano de ɛnyɛ bɛ tɛ o. Kuraba si ɛdan mu, kuraba si dan mu a ɔmo ɔdwo nso mu egu kuraba mu, adeɛ adeɛ kyɛn na pam afa kɔ hwia gu. Mi ɔ sɛ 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 mi ntoma no mi mɛ hu bi ehu bi ehu bi ehu bi nti mi kaa mi kasa ebi a ebi ni hɔ, ɛwɔ hɔ. Kuraba si dan mu hu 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 ebi wɔ kwan mu ahomakye kura mi ti kasa ebi a mi kɔ sɛ ɛsi ma si mɛ kɔ ne si ne de o nyina sɛ ah na ɔmpo mpagya ne nfa nko sɛ n'adwene aba ne ho so. Na bɛrima no na nsa ka kyerɛ sɛ pagya. Oti etimi so wɔn ne bɔ 8 anapa 8 na esi hɔ. Kɔlanta o de ma mímú àwọn na yɛnkɔ ayi, yɛnkɔ valentine no o de ti o kɔlanta ne valentine aka bom. Abo baako. Ɛne oye. Mma mma n'aka ne nyinaa na vars day no akɔyɛ sɛ akɔyɛ adwamammɔ. Adwamammɔ da. Adwamammɔ da. Nso vars day no ama sɛ nfa mmɔ adwaman, yɛde ba sɛ kyɛ w'adɔfo adeɛ. Na de kyɛ ne kyɛ ne kwa. O sɛ yɛn nkyɛn ne kwa, ebia na ebia sɛ adwama so ti o sei no bia mehu wakyɛ wayɛ ma de bi ama ma kae atwam de vars day no duro sɛ mekae wa sɛ metɔ ade bɛkyɛw. Yɛkyenkyena atwa sɛ metɔ adeɛ ɛso ɛso bo kakraka ketewa bi a menya bi abɛyɛ no yɛ. Deɛ ɔdɔ nsɛm. Ɛna ɔde ma. Sɛ vaase na ɛda no adwamanbɔ ɛnyɛ aduru ɔpɛ ne ɛdan ɔka. Akɔ sɛ isa ne bonya ɛnyɛ aduru a ɛsɛ me vaase adeɛ wɔ yi. Vaase adeɛ wɔ yi ɔbɛgye osisi ha. Yɛ dan agye. Yɛsɛ kyɛ ɔdɔfo adeɛ. So ate ase. Sɛ ɔwɔ bio wonni bio obiara ne maame ɛna yɛ vaase di o tumi ma vaase di. Ma kyɛw adeɛ no no. Ne obiara na bɛnya phone afro obi sɛ ɔkyia no. So ate ase. So ne vaase day na aba no ɛnyɛ aduru hɔ na na da ne adwamanbɔ ne ɔbɛkɔ paapo biara yɛ ma. Sɛ ɔsɔre firi paapo na ɔde ɔbaa no ɛkɔ fie. Ɔkɔdi no. Bi da ase. So ebi ayɛ sɛ wate sɛ ne ho ayɛ fɛ ɔhyɛ rɛrɛ kɔnwale a ɛno bi kɔ akɔtɔ ɛgye mu kakra ofi mu a obi de ne ɛkɔ fie akɔ. Akɔdi no. One day no. One day. Yɛwia one day bɛbɔ one day yɛbɛbɔ one day program no de si a. Ɛɛ yɛbɛbɔ so. Dɛm afa de afa de kɔ sɛ eduru a uhu ɔdɔfo na wakyɛ adeɛ. Sɛ ebi a mɛ obi na sɛ ebi a mefa sɛ mɛ ɔde na bɛkyɛ ayi ante esi a ante esi adwene nyinaa bɛn sɛ mefa wakɔ akɔdi no. Sɛ ɔmɛ ne die time nka du a bi a chocolate bi a na ka watɔ kakra anaa bibi perfume bi a na adeɛ bi a ɛsɔ mu kakra ketewa bi no akɔkyɛ ɔdɔfo ɛna ebi ne hɔ biom. Ɛnyɛ duru vase deɛ abɛkɔ paap bi a wayɛ ma na nti si ka se ɔbaa ɔbaa ɔmu sɛ wɔsɛ ɔbaa ɔmu adeɛ ɔmu adeɛ deɛ yɛfa ne mpie so ɔbu adeɛ sɛ ɔmu adeɛ afe no aso vase deɛ no adu ɛna matɔ adeɛ akyɛ no ɛna sɛ ɛna so ɔbu adeɛ sɛ ɔmu ɛmi ɛma makoma mu na matɔ adeɛ ma bɛkyɛw so ɛna emu bebree nso gyina mmaa no so bebree gyina mmaa no so ɛbɛsrɛ mmaa no sɛ vase deɛ no du a ɛnyɛ kadan. Ɛyɛ ɛnna ɛka dan o. Woyɛ ne ka dan a na bɛrima bi nso woyɛ ne ka dan a ɛhyɛ ne tirim sɛ ɔbɛfa akɔkɔdi o. Ɛdeɛ deɛ ɔte obi di sɛ twɛn deɛ sɛ nyɛ ɛgye. Ɛhyɛ ne tirim sɛ ɔbɛfa akɔdi o. Nti afɔde so na sɛ bi a mɛtɔ ara abɛkyɛw bi a vazi so na ɔbɛtɔ ara abɛkyɛw a ɛnyɛ ka dan ɛne nyɛ di asɛm ɛyɛ ɔdɔ ɔdɔ a mɛwɔ ɛma obi biara no ɛna mɛtɔ adeɛ akyɛ no. So ho na nti nso ka biribi sɛ ɔbaa ɔba ɔba ɔbɛ sɛ ɔbaa bu adeɛ ɔbaa bi abu adeɛ ɔbaa wonya nware na wonya nware na ne life is different. Ɔbaa wonya nware na ne hyɛbrɛ ɛyɛ different. Wonya nware na ne hyɛbrɛ ɛyɛ different. So ɔbaa ba wonya nware ɔbaa no de ɔba kɔtena wo dɛm sɛ ekim. Ɛna ɔbɔ ɔbɛnya tam asiesie wo dɛm aprapra hɔ biribiara ho ama ɔhu sɛ ɔdi ne ho ni. Na ɔnyɛ wɔn sɛ kiri na busua nyinaa hu sɛ ɔne ɔbaa yi na ti akɔpɔn aboa a ɔde kuraba bɛsi ne dɛm adwo so agu mu na esi hɔ. Kuraba yɛ di si dɛm kuraba yɛ di si dɛm dwonso mu di ana. Wabɛto ne baako, waka ne baako, mmienu, mmiɛnsa, nti wobaa bɛka no sɛn? Menka no bɔkɔɔ. Because wodi agorɔ a, Menka no wɔhye bɔkɔɔ. fie no. Ɛyɛ ɔno hye fie o. Wɔhye adeɛ. Ebetumi ama ne mma nso Akɔfa asɛm kɛse aba. Ɛtɔ so biom, ɛnɛ yɛmfa koropɔt ne nye nipa no nyinaa dodoɔ no na yi so koropɔt. Ɛnyɛ nipa nyinaa na ɛmo de egya ayi saa edua no bi. Mukyia deɛ no. Na deɛ deɛ ɛde aba yɛ cylinder gas. Ana wonim sɛ gas so wodi agorɔ a ɛtumi de asɛm ba fie. Ɔbaa bi bɛtumi no ato no mu ade nkɔnkɔnsa ne nsekuro nti. Wagya gas no. Obɛtumi agya na adeɛ bi kɔ ɛti so koraa na na abea ma de ne hyɛ kɔfa gya aba. Bɛkɔ no wɔgyina abɔnten di nkɔmmɔ. Na ɛwɔ saa te sɛ biribi hyɛ na de mmirika aba abɛdum no. A ana ɔyɛɛ saa deɛ menyɛ saa deɛ no bi baako mmienu na ɛtɔ so mmiɛnsa aba abɛka ne sɛn. Eti adeɛ no deɛ sɛ nipa no yɛ deɛ n'ayɛ mfomso a nipa no ɛba baako mmienu mmienu mmiɛnsa ɔbɛtena kɔ dɛ Nyame amoa wa dɛ kò di asɛm bɛbɛ fie. Eti sɛ ɔtea ho a wonim sɛ mfomsoɔ na wayɛ wobɛgye wo mfomsoɔ atum because sɛ Nyame amoa na egya efie egya bɛtɔ fie hɔnom na na wokɔhye fie na na ɔyɛ ne dɛn. Very good ɛ ɔte sɛ wote ɔtea no wonsesa ne kɛ sɛ ɛne da hɔ no ɛyɛ osuban no no na metia wɔn wɔn sesa deɛ ɛyɛ osuban dagba fie sɛ wɔyɛ baako mmienu mmiɛnsa. Ɔbaa no menkaa sɛ wayɛ papa o, menkaa sɛ wayɛ papa, wayɛ mfomsoɔ. But wo bɛrima no, wohu sɛ bɛrima bi wɔ hɔ a, sɛ ɔbaa no ayɛ mfomsoɔ no a ɔreka no, ɔtumi de di n'atam fra n'abusua nyinaa. Wohu, ɔtumi de saa n'abusuafoɔ nyinaa, saa mpɛmpɛnsoɔ no na meka sɛ, nkasa ma ne mmoro so a, ɛbɛsan akɔfa kyɛw pa asan abrɛ wo ankasa. Wobɛka awie o, wobɛyɛ bɛwie no, na afei na wosan apa kyɛw. Kasa bi wɔ hɔ a yɛbu a yɛnhyɛ yɛn ho so. Ah, yɛnhyɛ yɛn ho so. Yɛnhyɛ yɛn ho so. Medeɛ abufuo nim ne wuraba. Abufuo yɛsi anim ne wuraba. Ɛno nti na ɛsɛ sɛ yɛhunu yɛn abufuo no limit. Niba adeɛ na wɔyɛ no hunu sɛ adeɛ na bɛrima no bɛtea wɔn ansa na bɛrima no bi a ɔbɛtea wɔn na adeɛ no ama nipa no ame na akɔfa aboro so aboro so. Tea me na ɛmma tea no mmoro so. Ɛmma tea no mmoro so. Ɛmma tea no mmoro so. Ɛmma yiyɛ me nya m'abusuafoɔ nyinaa nka ho. Ɛnyɛ yɛ ɔba ɛyɛ a wɔka yi yɛ a ɔbɛyɛ ɔka sɛ ɔbɛyɛ abusua ɛsɛ wogya me ma wo ɛfa tɔn baako mmienu. Wagyi mi wɔ ho bɛrima bi tumi bie n'ano ka kyerɛ ne yere sɛ wagyi mi woyɛ kwasea. Wonni mu nyansa wɔ ho na yɛkasa kyerɛ wo a wonte adeɛ wei ma kan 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 wonni mu nyansa nti wɔbu wo maame no wantete wo yie nti ɛna na no dabi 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 ɛnkɔ to that extent no ah ɛnkɔ to that extent wɔni wo maame atɛm o wɔteɛ wo ma yɛ mfomsoɔ but not to that extent. Abufuo ne limit o abufuo ne limit o. Yɛnhunu yɛ limit. Abufuo limit. Yɛnhunu yɛ limit. Abufuo ne limit. Yɛnhunu yɛ limit na yɛnhyɛ yɛn ho so. Yɛnhyɛ yɛn ho so. Eti eti bi bo mi na esi saa afato ho a mede ma wo yi. Eti wo na woyɛ bɛrima ɛna gya makɔ han obi fie ɛna di sɛ fie ma wo. Papa mi bu bɛfu ba mi ndidi wɔ atam saa. Abufuo ɛna kɔsɛ. Mi bu bɛfu. Obu bɛfu. Bɛfu ba mi ndidi wɔ woyɛ atam dɛn saa. wobɛka asɛm. Mi ma mi ma asɛm bɔnne bi a ma mɛpa kyɛw. Wo sɛ wate asɛm a meka yi mama ɔfa tɔn baako mmienu wɔnim sɛ adeɛ sɛ gya no ɛba a n'ahyi a ɛbɛ o obi sɛ obi fie ɛbɛhye wo dan mu. Ɛgya nti wotia me a na ma asesa. Eti ne kɛ sɛ ɛyɛ boapaeɛ anaa. Ɛyɛ osunu no mboa. Kasa sɛ ebio. Kasa sɛ kasa bɛ ebio. Ba wo tia me na wa ntia me yi a me mɛ tia obi. Wɔyɛ first one tie o. Wɔyɛ first one sɛ wa tie o. Ɛyɛ kasa. Kasa bɛ ebio. Ɛyɛ kasa. Wɔyɛ first one. Ɛyɛ kasa. Ɛyɛ kasa. Nti mɛ tia wa mɛ tia wa sisa. Dabi ɛna mi tia sɛ sɛ ɔbɛka ne bɔkɔ sɛ ɔbɛtia me no. Ɛyɛ kasa. First one first one mɛ kan ne bɔkɔ. Second one mɛ kan ne bɔkɔ. Third one yɛ bufuo na mɛ kan ka kyerɛ. Abufuo na abufuo na ne deɛ. Ɛyɛ kasa. Ɛdeɛ ɛha abufuo no o ti o o bufu. Sɛwa. Na mi ma nsesa ɔbɛn mi. Sɛwa. Deɛ na abɛn. Nti osunu no. Emi su asɛ nea ɛna emi su no no because kan Hwɛ bɔkɔ hwɛ sɛ hwɛ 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 sɛ wate adeɛ. Ɛgya ma to se. Mɛ ba mɛ ka asɛm kyerɛ. Nti wo mpɔ de bi Sɛ atɛm. wotie wo fie na wotie no tie ɛyɛ wo a wokura ba abubufu one obi de iron ato ade wɔnkyɛ wɔgyan ade na wɔto no ahyɛ ataadeɛ baako gahye fie mmienu wasan ba wasan yɛ saa de no biem. Eti di na wo sɛ wopɛ sɛ ɔkyerɛ. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa, obie ne wɔn ɔbɛba a wo kunu bɛba anaa wo kura woyɛ ɔbaa no woba no kura yɛ saa deɛ no a wobɛtumi aka ɔno ato mu. Ɛyɛ kasa. Sɛ meka ne sɛn? Meba kasa na ɛbaeɛ no ɔbaa bɛdi kan aka akyerɛ baako. Ebi asɛwa deɛ woyɛ no. Yɛbɛ fie wonim sɛ ɛbɛhyɛ wɔn bi fie meba ma bɛto ade na woyɛ m'ani nye ho gyae. Ɛwɔ deɛ ho. Wura fi eti ka wosi fie no. Egya mi wura fi. Eti bɛsi fie no. Baasa bɛ bɛtɛ na wogye na. Sɛ obi obi fie na wote mu wura fi. Wobɛhyɛ ne hyɛ. Eti nti obi fie ti wobɛdi ma tɛ. Ah! Ma ne wate wo wɔnyɛ ba ho so. Meba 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 sɛ atɛmdidie no ɛne ne fie na bɛhyɛ no deɛ na ɛyɛ ya. Ɛgya dabi o atɛmdidie bu a sɛ bɛrima di wo a ohu kyɛ sɛ bɛrima no wo ne ne da hɔ koraa wotwa ba amene mu da. Nti ɛne efie no ɛbɛhyɛ no deɛ na ɛya. Ɛnhyɛ ba hu ha wɔbɛsi ne ma kasa. Na wo wia wobɛdi ma tema wo wia na wo no no wasan aka kyɛm sɛ wobɛdi me. Mewia nkafo aka asɛm o. Ɛgya ayɛ ana ɛntaa mma sɛ adeɛ baako ne ɛbɛka ho asɛm saa o. Ɛtɔ da a ebi a ada no na ɛyɛ ayon ɛna waka akyerɛ me. Very good. Deɛ ɛtɔ so mmienu no ebi a na ɛnyɛ ayon. Na ɛyɛ gas. Na ɛyɛ gas. Waka akyerɛ. Gas nso hu sɛ ayon. Nti no deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ne nyinaa ɛyɛ kasa o. Ɛyɛ kasa waka baako ayɔ ha waka ayɔ na wo mu adeɛ baako a ɛha wɔ ne sɛ adeɛ baako a ɛha mo maa ne sɛ wɔyɛ adekoro ti na mmemeɛ bɛrima eti mu ata mede ma mu ɔbaa no ɔbɛyɛ adeɛ wei sei no sɛbia ko sɛbia nya ado wɔntena fie o wonim ba ba kɔ te fie no kɔyɛ adeɛ no koraa n'adwene bɛba ne ho so no ebi odi si adeɛ no si so anaa na ɔkɔ gyina abɔnten obi ne ne kɔ abɛtak no na odi sekuro eti na gye ee ebi so yɛ phone. Very good meba ɔde sɛ phone bɛba eti na me tena me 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 bɔ sinima na ma no kɔsi wonim sɛ atɔ wonim anyɛma a wɔsɛ nyinaa no ɛyɛ nnipa no mu bi a wɔn afa mu ama wɔn ahunu sɛ wonim sɛ naano baako a mekɔhwɛ ɛkɔhwɛ ɛkɔhwɛ wɔn yi sɛ ɛyɛ ɔbaa nam ahyɛ obi fie wahyɛ fie no ne wura fie ne ho ne wura fie ne ho ɛte sɛ wahyɛ ɛdan mu dɛm wahyɛ ahye obi dan agyapadeɛ akɔhyɛ obi nneɛma ɛsɛ ɛbaa yɛ sɛ ɛyɛ a bɛrima ne baa ɔde ne nsa bi gɔ okɔ a bɛrima ne te hɔ nom sɛ kyɛ sɛ ɛdɛm biribi a condemn ɛti ne sɛ no mebo kasa no ho ɛti wantu wayɛ wei mmienu obi obi no kɔtena fie a ɔsɛm na ɔbɛtena borɔ no nso efie a bɛkyerɛ yɛ wɔasɛ no nnipa pii wɔ no ma ɔmo nso ban nyɛ ɔmo yɛ sei ne sei ti ɛne saa nkurɔfoɔ wei sei no nkɔ nkɔyɛ firi nkɔ bɛrima no bɛtena wɔ hu saa nkurɔfoɔ no su ɛne ɔmo ban hwɛ mafa ne sɛ wɔn a wɔkɔ aburokyiri ɔtumi bɛfa ɔbaa no firi na ɔde no kɔ aburokyiri ɔbɛfa ne firi akɔ aburokyiri no ohun sɛ ekuo bi wɔ hɔnom a sɛ wokɔ join sɛ kuo no a wɔn obi ɔne bɛnya bɛnya problem eti ɔba ɔka kyerɛ wo sɛ saa nnipa wei maame asomasi maame dentaa anaa asɔpɛ saa ekuo yi deɛ mɛnkɔ join saa kuo no bi mesrɛ wo wode ɔpa akɔ adwuma ba bra mesɛ wokɔ adwuma bɛhyɛ fie obɛfiri adwuma baba na ne ɔne ba mmienu na ɛtɔ ɔne ɔnanam ɛdɛ sɛ mewɔ kuo wei sɛ ha ɔbɛsan bɛbiom bɛsan ne wei mu na sɛ wokɔ ha ei ɛtumi ka asɛm kyerɛ wɔn te ɛti wogye sɛ ne nɛsɛ yɛ ɔbɛka no ɔbɛka kyerɛ sɛ mepaakyɛ yesu deɛ mu ti gyae wɔde abufuo bɛka ɛti ɛyɛ nnipa no mu bi a adeɛ nnipa no mu bi yɛ ɛti na ma obi a nnipa no n'akoma bɛba soro a wɔde bɛka akyerɛ na mmom sɛ nnipa no ayɛ adeɛ ohun sɛ sɛ wate wei na ɔyɛ adeɛ baako ee ɔbaa sɛ wɔn adeɛ ɔyɛ adeɛ ɔyɛ adeɛ na ɛsi gyae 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 yɛ nie Eti wo ɔka kyerɛ wɔn no, wonim sɛ waka kyerɛ sɛ ade no. Eti wo no wobɛgyae. Wontumi nyɛ mɛka kyerɛ bɛrima bie ne wɔnom a ɔba a wayɛ adeɛ woba o ɔba bɛto sɛ waba foforɔ no wɔnom a na ɔbɛyɛ adeɛ a ɔde abufuo bɛba hey bɛrima bie no. Obu ana ne side chick bu oni bu afu ne side chick da na ɔde abɛhyɛ. Ɛfa kɔfa side chick na ɔde abɛhyɛ. Mo deɛ mo ɛma ababa yi. Saa wɔyɛ na adeɛ ne nyɛ no sɛ side chick. Ɛ maame kasa mu ese yi. Mede bɛfa mu saa yɛ me ne me meka social media wɔ bɛkɔ yi kwadwo lumba ɛsi tim ho ahwan tim ho ahwan na social media no ɔmo di atam saa lumba na ɔno kɔfɔ ɔba ɛmaa ne kɔkɔ no wɔwu akɔda ne baabi o wɔwu akɔda hɔ anokɔ lumba no kɔ ɔyɛ mfomsoɔ lumba kɔ ɔyɛ mfomsoɔ koraa lumba ɛte kɔ wɔle ma bɛyɛ 75. 75 ana 80 kɔsɔ bi tɔ hwɛ mmaa nana nyinaa no na Lumba wu akɔda ɛno nso still. Ɛma nso mo nte aseɛ. Mɛ so pa kɔ TikTok hwɛ ayi wei de kratafo edi kan, kratafo ɛtɔ so mmienu, ana agye wei sika, ana wei yɛ sei, ana wei yɛ sei, saa na mo de te. Nti wɔn yɛ saa chick, saa chick, saa chick, saa ana wɔn ana Kwadwo Broni, ana wɔn ahwan, nti wɔn de atena mu saa firi sɛ Lumba wu yie a yɛyɛ Lumba yie, yɛkɔ sɛ Lumba still wɔn de yɛ saa deɛ. Nti yɛn Akanfoɔ akanni bi ɛni hɔ nom ma tetefoɔ no ɔwale baako, yɛwale mmiɛnsa, nan, num, nsia. Ɛne na maka wɔfa Bible, Bible, Bible na bɛba nkɔnkɔse nsa kéeme kéeme ne court court, ɛna mo de ahoma sɔ mo mene. Eti sɛ bi a obɛma bi a ɔbɛhu onipa biara no, ɔba a adeɛ wayɛ no ɔbɛka akyerɛ wo sese ɔsɛ waka asɛm bi, ɔsi ebi a na ɔbɛma ɔba ne mu bɛrima no ɔmu bɛrima no, ɛna obi a nso ɔnka kasa dɛ nkyerɛ no. Eti sɛ eduru Valentine Day a, obi a pɛ sɛ ɔde ne yɔnko bɛ pie ɛkɔ edu obi a ɔmo nka mo nya obi a obi abu afu. Mo ka mo mo ka obi abu afu ne yɔnko. Eti ɛnyɛ afei na ɔbɛka Valentine asɛm ɛnkyɛn hɔn hɔn dɛbi, oni saa abirɛ no ɛde ma wo. Obi anam ne kwan. Obi anam ne kwan o ti aseɛ. Eti sɛ eduru hɔ nom a, obi bɛ kasa na ɔbɛka akyerɛ wo no, wo ani nye, osusu nso ani nye, ɛna mu tu hɔ nom ayɛ saa bɛ eduru yɛ mi obi akɔtɔ akɔgye ne korɔ, ɔkɔhwɛ akɔtwa oyi sɛ akɔtena no akɔgye no ɛlɔmɔ bi wɔn wagye ne nam bi ɛtɔ no ma wɔn akɔtwa wɔn ba wɔn abɛtena wɔn baabi na wɔn de kɔ. Eti saa deɛ na ɛbɛ bi tuma ama no akɔ so ne mu ka Valentine deɛ keduru sɛ yi a kadɔfo bi no afa ho dɔm akɔ na Valentine na ɛbaa ese kura ne kura no first pa epagya ne ne kura ba fam kakra, ɛna ba fam paa te sɛ first no ka first na ka yeye bohu sɛ red ɛna yɛ because nkurɔfoɔ bi a ɛna meka yɛn sɛ ɔmo mu firi nsuo si baa kɛnɛ ɔmo de adwama esi ba nɛ no ɛnyɛ asɛm kɛtɛ. Nipa pii kɔ ɛbɛ sɛ ɔmo pii, ɛnɛ nipa pii bɛ sɛ ɔmo pii koraa because ɔmo hyɛ da nkurɔfoɔ bɛ hyehyɛ adwuma bi ɔmo ba ɛna ne wuo so wu. Mɛ ne meka na anɔpa yi ɔmo a ɔmo tie mi anɔpa yi aba papa bi fɛ mi sɛ mi meyɛ meyɛ ɛyɛ ana nkɔmhyɛni anasɛ meyɛ sɔfo, ɛne sɛ na obi kɔ akra ɛka sɛ emu ohu asɛ nipa kusi a emu yɛ no ahye besi deɛ ne nneɛma ɛwɔ mu no Valentine nyɛ papa nti wobɛnya ɔpa mi mpie ɛhɛ yɛsi nipa ahye nso ma hyɛ bɛtɛ mi mi nyɛ mi hunu ayi no accident no so ho. Nti ɛnɛ eti saa Valentine no aba fam bɛt ka ɔdɔ ɛne ayi bɛt yɛ dan a ɛmanfo bi di nkurɔfo condom ɛda da hɔ, eti ɛde ebi di atwa hɔ nom. Eti wei srɛ mo aha ɛna ɛde wei sɛ ɛde wei sɛ yɛkɔ part two no so nyɛ ne deɛ asɛm o. Na part two ne yɛbɛkɔ no na adeɛ bi aba kure mu, yɛfrɛ no Diacobites, ɛyɛ Paul Amantam, yɛfrɛ no adikanfo nsa bi a yɛde aba Diacobites. Saa nsa no ɛyɛ onom a ɛma tumi gyina so, ɛtumi ma adidi na nsa wɔ so nom a ɛnyi w'anum, ana nsa wɔ so nom a adeɛ kyɛ ma woti nyɛ ɔya. Yɛwɔ nsa bi wɔ nom a woti bɛyɛ ɔya saa bɛkɔ nu sɛ bɔ tirim na yɛ sɛ ɛmmoa wo. Na saa nsa wei ni yɛde mahogany, yɛde krama kɔte, ɛna yɛkeka duro pɛprɛ ɛna yɛde ahyɛ mu. Ɛtumi ma tumi didi twɛ, wote ase, ɛtumi ma tumi didi na ɛdeɛ sɛ wobɛnya aduane a nkwa wɔ ho na wɔde no ma wɔhwie nkwa gu ho na mfo no wodi kan twa wonu bɔ bi a wobɔ tutɔ bi a wobɔ pɛ na de atena ase wogye w'aduane na nkwa no ma asame na ɛdi kan ahyehyɛ wawie wowie yɛ na wagya agu so wodi w'aduane na ɛtumi ma w'anim da hɔ ma tumi didi kama. Na mmom woyɛ ɔbaa wonyim a ɔnka ho, akwadaa num a ɔnka ho, wonu 18 years a menyɛ w'adwene sɛ ɔbɛkɔ ho. Diacobites ɛna ne ɛba ɛfɛ no wokɔ baabi a wopɛ so pɛ nsa a ɛba ɛfɛ sɛ diacobites no wode twa hwɛ nom nsa no hwɛ. Ɛnyɛ nsa bi a nea nom nsa bi wɔnom wie pɛ wobɛte ntasuo pio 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 obo bɛfon saa, na wei deɛ wonom a emu da hɔ. Ɛtumi ɛna adeɛ nso akaduro no ɛyɛ ntintin no mu adwuma akaduro wote aseɛ ɛyɛ awie akaduro no yɛyɛ ɛyɛ tuo no mu yɛyɛ twa bi nti yɛn fa nkɔ akɔsi yɛyɛ num bi papapapa nti wonum bi a ɛboa wo ma wɔntumi hu system no nneɛma a ɛwɔ mu hɔ ɛtumi tumi boa wo. Nti hu sɛ wowɔ nom a nom nsa papa ɛna ebɛtumi de aboa wɔ Jacobites ɛna ɛde aba no. Ebi a na baabi awɔ no pɛ sɛ wohunu baabi a Jacobites no ebi a na apɛ bi atɔ wonya bi tɔ ɛwɔ hɔ nom gye saa nɔma wei sɛ frɛ saa nɔma wei na ɛfa kɔ nom 0244 60 64 98, 0244 60 64 98 ana 0 0597 57 88 00, 0597. 57 88 00. Bakyɛ wofrɛ a, wɔsi baabi a wopɛ sɛ wopɛ diakobites no, wobɛnya bi de akɔ. Nɛnɛ, yɛasɛm a ɛtɔ so mmienu nie. Madaworoma. Yɛn nuanom mmaa yi a ɛwɔ Ghanafoɔ mmaa yi, papa bi sɛ obi firi Russia de aba. Ɛɛ na ɛno koraa ayi wobɛnya koraa akamafoɔ nya bi hwɛ wɔ wobɛtumi ayi ama ɛde bi ato ayi ne so ana ama ba yɛso ɔbaa wɔ ne mmaa bɛyɛ deɛ wɔ hɔ na owieɛ no wɔde atwa a wɔde abɛgu internet no so mmaa wɔde wɔn kasaeɛ ɛna wɔn nyinaa kɔɔ fie ɛde aba abɛgu internet no so. Ɛdeɛ bɛn nti ɛna ɛma saa adeɛ wei ɛtumi ba saa no? Na ɛnɛ mmaa na wɔyɛɛ saa adeɛ no, ɛyɛ a anaasɛ ɛnyɛ? Papa no adeɛ a ɔrekɔdo yɛ no, ɛyɛ a anaasɛ ɛnyɛ? Ɛɛ me na esi medi kan deɛ fura sɛ maba sɛ waa so. Ɛnu maame di kan mla so ansa baako mi de firi sɛ waa ne ba ha maame di kan mla so. Yo, ɛgya mi da ase. Pàtó ohun saa yẹn bi. Mehunu video. Ɔwɔ ɔhun video no. Mehunu bi. Ɛwɔ social media. Mehunu social hmm. media. Ɔyɛ hwan ya? Ɔyɛ broni anaasɛ bibini? Broni. Broni. Broni aberanteɛ. Broni aberanteɛ. Koraa sa. Onyini. Hmm. Na eh, papa edi kan no saa broni wei. Mhm. Ɔbaa tɔɔ anaasɛ ɔbaa deɛn? Ɔba Ghana. Ɔba Ghana sɛ mm. ɔbɛdi dwuma bɛn ansa na ɔbɛba no. Mhm. Wɔho wɔho sɛ ɔyɛ buroni o, ɔmfiri kurom ha. Mhm. Nti ɔbɛba no ɔba no ɛdeɛn na ɔde baa Ghana ha? Ne mission ne sɛn? Ɛne deɛ maame. Si wɔho. Ne mission ɔde bɛba nyinaa. Ne mission ne sɛn? Ɔde ba no ɔbɛka sɛ ɔba tɔ sɛdeɛ ɔba bɛdi holidays hɔ nom a ɔkɔ obi kurom akɔdi nya wɔmfiri ha. Eti ɔba kurom anom a mepɛ sɛ mekɔ Ghana. Ɛna aborɔfo no nso bi ba a, ebi wɔ nom a wɔba. Menim buroni baako bɛ sɛ wɔnenam a wɔkyekyɛkyɛ nkurɔfoɔ sika. Ɔkɔɔ Shumikani bi hɔ, ɔkɔmaa ne sika, wafrɛ no Ghana, wɔde kɔmaa no, obi tɔn kube, ɔkɔmaa ne sika. Ɔkɔɛ ɔhwɛɛ wɔn saa no, ɔkɔɛ ɔkama no si ne so na ɔde video na ɔde ɛne wo kasa ɛhɔ nom na ɔhwɛ wɔ adwuma a woyɛ. Akɔre no kɔhyia no pa wɔ sɛ ɔbɛgye ne sɛ, ɔse 5 Ghana cedis. Ɛna ɔsɛ a, wogye di sɛ 5 no, womu meyɛ hɔ wɔ no sɛ daabi, 5 na ɛde gyeɛ no. Owie busaa no sɛ, Wowɔ yere? Ɔse ɔnni yere na ɔwɔ mma ɛhɔ nom no. Ɔbaeɛ ɔwie no ɔmaa no 500 Ghana sɛ ɔnye na ɔno 550. Nti ɔbɛ no deɛ sɛ ɔbɛtumi aba wo kurom. Nti waba nti saa deɛ no ɔyɛ no mpɛ sɛ mehu ade koro ti a ɔyɛ wayɛ mfomsoɔ anaasɛ wanyɛ mfomsoɔ. Agya saa deɛ no a ɔyɛɛ no ɛyɛ mfomsoɔ na ɔyɛeɛ no. Sɛdeɛ. Ɛyɛ mfomsoɔ deɛ ntiri a mebisa no ɛsɛ sɛ yɛma yɛ yɛ ahɔhoɔ no ba ha yɛma yɛn ani di wɔn akyi. Because ɛsono obiara ne n'adwene a wɔde nam. Ebi a na ɔreba no ɔse ɔreba tɔɔ tɔɔ no ebi a na ɔrebɛhwehwɛhwehwɛ ɛyi ɛ Kwame Nkrumah Museum hɔ anaasɛ ebi a ɔrebɛhwehwɛhwehwɛ yɛwura Despite ne cars yi a wayɛ yi esisi hɔ yi ebi a na ɔba saa nsrahwɛ no bi. Ɛno no sa yɛdi n'akyi a yɛ monitor no a ne sɛ yɛ nokorɛ sɛ ɛno nti na ɔbaayɛ a yɛbɛhunu. Afei nso so, deɛ meka ne sɛ, deɛ aberanteɛ no yɛeɛ no wanyɛ no yie, nanso yɛn mmaa no a yɛn nso so yɛhuu no no ara yɛkɔtu kɔtare no no, ɛdeɛ adwene na na ɛwɔ yɛn tirim? Ɛdeɛn na yɛrepɛ? Ɛdeɛ ba deɛ na na yɛrepɛ? Yɛpɛ deɛn? Ah, ɔhɔhoɔ no waba. Wɔbaeɛ no, wohuu wɔn ara sɛnea wɔsi approach nkurɔfoɔ no a wɔdi n'akyi no, me meyɛ ɔbaa but na mente aseɛ. Adɛn na wonte ase? Ah, wahyia wo bi sisi a. Awura baako koraa deɛ ɔse ɔse ɛyi na yɛ mɔɔ. Oh, me mhm. werɛ fi. Ɔse mɔɔ mɔɔ na ɔhyia no ohun na ɔse can you can I be your friend? Mm -hmm. Na ɔse oh no na ɔgye ne number koraa ka ho. Mhm. Mepɛ sɛ wokɔhwɛ baabi a mewɔ. Na ɔse that do I know you? Mm -hmm. Menim o, medi w'akyi de mekɔ akɔhwɛ baabi a woteɛ saa yɛ dɛn? Nka yɛafa adamfoɔ eh, for some time bi no, ɛna bi a mɛtumi akɔ wo fie akɔ akɔhwɛ baabi a woteɛ. Ba sɛ mɛhyia woɔ, mɛhyia wo no sɛnea wosi approach me a o, na me ne wo kɔ na meduru hɔ na ɛyɛ hotel no nti menhu ɛho no. Nti sɛ bɛma na yɛ bɔne. Meduru hɔ na ɔbaa na yɛ bɔne. Ɔbaa ɛma na wɔn di wɔn di n'akyi no yɛn nyinaa yɛn mmienu nyinaa na yɛayɛ bɔne. Memfa blame ne mma bɛrima no nko ara na memfa ma ɔbaa no nko ara. Adeɛ bi wɔ hɔ a yɛsɛ ɛnto wo ada but ɛkwan yi ade no bɛfa so a ɛbɛto woɔ no wɔ ho ɛhɔ no na ɛsɛ sɛ wofa ho nyansa. Mɛhyia wo. Hmm. Woyɛ buroni, wonte kurom ha, menim w'abusua, menim deɛ woyɛ. Ebi koraa na worekɔku me. Ah, sisi a mate sɛ ɛsi ɛkɔ akɔhwɛ so wɔ AIDS a, na wobɛkɔ na wɔwɔ bi a, saa man yi nyinaa, mo nyinaa moanya bi. Meka sɛ obi wɔ hɔ koraa waware o, obi nso koraa bi a na ɔwɔ serious boyfriend. Nti sisi ɛyɛ yɛde waba abɛto hɔ yi. Ɛnde serious boyfriend de ka de fa to nkyɛn. Ɛnde Yɛde sɛ waba ɛyɛ abɛto game. hɔ yi. Ɛnde sɛ nyɛ hwee. Ɛyɛ nim guaseɛ. Ebi a na aware da Sɛ ɔba ne mpo bɛka. ɔbaa baako pɛ ɛna ebi a odi bɛrima n'akyi na ebi a ɔde n'afa kwan bi so a, nka ɛno koraa mpo deɛ, nka yɛbɛka sɛ obi a ne mpena no, ɛno ntina. Na wei deɛ, ɔno buroni no a waba no, ɔwɔ adwene bi, ɔwɔ agenda bi, ɛno nti na ɔba bɛyɛ saa adeɛ no. Wɔho, ɔwɔ agenda bi. Na afei nso so hotels ne motels no nso, mewɔ ɔmo nso problem wɔ hɔ. Ɛkyerɛ Ɔmo haw ne sɛ sɛn? ɔm ɛne sɛ me mpo deɛ, mepɛ sɛ nka saa ɛyɛ ahyɛwo no, ɔho ɔmo a ɔmo yɛ ahyɛwo adwuma no, nka yɛma wɔn mo yɛ yɛfrɛ ne sɛn, ɛɛ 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 ah, kyɛ sɛ nka yɛn yɛn mi mepɛ sɛ meka sɛ nka saa nkurɔfoɔ no ansa na wobɛkɔ akɔfa wɔn mo Ahyɛwó no adwuma illegal. Ɛnyɛ wo sɛ ɛyɛ Ahyɛwó dɛ adwuma Ɛɛ illegal. meba na Enti no- yɛma wa kaadi bi tu kurom ana? Dabi Yɛma o. bibi ana? Dabi. Ɛyɛ illegal. Ɛnyɛ ɔdɛ. Ɛyɛ illegal no, ɔho illegal no ne nyinaa akyi no, yɛkum nkurɔfoɔ. Yɛkum no sɛdeɛ. Yɛfa akyire kɔ, yɛsɛ ɛyɛ illegal, nti ɛmu a ɔmo yɛ no sɛ ɛbɛyɛ yɛbɛ legalize na wɔho na ansa na bɛrima bi bɛkɔ hɔ akɔfa ɔbaa no, ɔnfill form no, ɔbɛfill no, ɔbɔ kyerɛkyerɛ n'akyerɛ kwan. Auntie Esi. Ah, yɛnyɛ ne nsɛkyɛ wei sɛ obi ba hɔ a wɔho. Ɛnɛ kɔkɔ Cote d'Ivoire deɛ na wobɛnya yi paa. Dabi. Mekyɛ ɛsɛ deɛ ɔmo yɛ yɛn sisi ɛma bebree wu o. Ɛma- Ade no ɛma no bebree, nti sɛ aberanteɛ wei sɛ yɛ kum bi a nkonko yi nyinaa Mo pade ɔ ɔfo. yɛ yɛ yɛnya ahwɛ yie. Buroni no, aberanteɛ wei a wɔba yɛ ne mfe a ɛyɛ sɛn? Ne mfe. Aberanteɛ wei, wohwɛ ne mfe a, Na ɔde sika ahe no wɔwɔ? Ɔde kɔte ne hyɛ bankɔ. Oh papa, ɛnyɛ Sɛ kɔteɛ kɔe. ɛnyɛ kɔteɛ n'asɛm na yɛka no. Enti- Wokɔ no mo wadwene nyɛ adwuma. Adwene bɛɛ na mɛba. Mo wadwene nyɛ adwuma. Sɛ sɛn? Ɔbaa no, bɛrima no ahyia wo, ah, bɛrima no ahyia wo, bɛrima no hotel no ɔte o. Ɛhɛn. Na Hotel no na ɔteɛ. Wahyia wo sisi a, wadi n'akyi, ɛyɛ deɛ na wokɔ pɛ. Ai, Sɛ yɛ mpena na wopɛ a, mpena no ɛnyɛ saa da naa o, nya abokyerɛ kakra yi. Onya abotɛ saa ho. Oh dabi dabi, me ha me dɛ me nsa Na ha Bible no say me ho mete, me ho mete wɔ ho. Bible koraa Na mehwɛ mmaa no, obi deɛ ɔse an okɔ bi, mehwɛ ne TikTok, ɔse odi kan aka ama sɛ videos no ne video ma abɔnten na ɔno deɛ wɔɔka no sɛ kyena bi Epia ɛkɔba abɔnten a. abɔnten a, na kyerɛ sɛ n'abusuafoɔ nyinaa ehu sɛ ɔno Akɔ. ankasa koraa wabɛka dada sɛ Abɛka wɔkɔɔ. ɛhɛn. You see, it doesn't make sense. Ade ana bɛte nkwagye da asɛm na da na Doesn't tumi make sakra. sense. Ɛnyɛ sɛ ɔmo ka Bible. It doesn't make sense. Wokɔ no, adwene bɛn na ade kɔɛ? Mamusa ade o. Wadwene a wode kɔɛ na ɛyɛ ne sɛ Mamusa asɛm. Sɛ Bible sɛ da bɛte nkwagye da asɛm na wotumi sakra. Ah, Ada na obi sɛ wɔ na wotumi kɔ. Ɛnyɛ nyɛ de korɔ na. me deɛ Wotumi mehu hotel. bi saa. Ohun bi saa da. Ɛnto. Dabi, Nana dabi, menkɔ ada na bɛte saa. ada na bɛte nkwagye da asɛm sɛ Saa. wɔn wo sakra nyɛ yie. Ɛsono Sɛ ɔsakra. ɛsono ɛno na ɛsono wei o. Na difference wɔ mu Ɛsono ɛno na deɛ. ɛsono wei agya. Wate Ɛsono saa ɛno adwene na no. ɛsono wei sei. Hwɛ saa mmaa wei no mu nyinaa. Ɔ lady baako deɛ, ɔse ɔno ɔne ne nua ne sista mma bi na ɛnam ne ade na odidi n'atɛm ne ɔho. Deɛ meka kɔsi so ne sɛ nipa yi wɔ ho wɔne wo keka yɛ na ɛno ɛhɔ no koraa na ɛha me no o. Ɛha wo sɛ sɛn. Ɔmo pade ɔfo. Ɛha na yɛ keka yɛ na wɔyɛ buroni nti na wodi mirika. Afei na woyi Wɔyɛ point ne buroni ba. nti na wodi mirika yɛbɛka sika sɛ ɔbɛma wo dollar anaasɛ ɛɛ anaasɛ deɛ pounds. Na ne kurom hɔ no, mmaa no wɔn ɔfoɔ hɔ. Na maame. Russia. Ɔmo nyɛ fɔ Russia. waba. Russia, me kura baako no ɔyɛ Russia no. Ɔbaa na me ne ne te kurom ha yi aa, sista no ee, ɔno kura na ɔte Ghana ha. Na ɔte Ghana ha, ɔbɛware me kunu ɛyi ɛ ɛ panyin, ɔna na ɔware no. Ɔka ne kurom asɛm a ɔho wowu kurom hɔ koraa na mmaa no nyɛ fo saa. Mmaa no Nti nyɛ ɛbi fo. adwene ne ma a wode baa Ghana ha sɛ wobɛsampa mmaa no na wowie nso a woavideo wɔn mo. Ɛde akɔ ho. Wavideo mo de akɔ, ɛde adwene na ɛwɔ wo tirim ma a wode ba. Nti na meka sɛ ɛyi tourism no nso so ɛsɛ yɛyɛ ahwɛ yie wɔ hɔ. Ɔbɛyɛ ahwɛ. Obi ba yɛ monitor no. Ɔ monitor no. Yɛhunu deɛ wɔbɛyɛ pɔtee wɔ Ghana ha sei. Yɛda ase Ade pii. no a wayɛ no wagu man anim ase. Ɛnya ɛy ɔbaa sɛ wa ɔmi tie wɛ so wɔnyɛ bi ahwɛ. Oh, bebree. Wɔnyɛ bi ahwɛ. Ɛnyɛ bebree. Saa. Yɛka sɛ mma ebi yɛ cheap a. Ah. The cheap. Yɛka sɛ ɔmo yɛ cheap a. Ɛmma yɛ cheap kasa gu bɛnbɛn no. Yɛka sɛ ɔmo yɛ cheap a. Ɛyɛ Saa. awerɛhosɛm. Girls yi a ɔmo videos aba out, ɔmo yɛ Ɛyɛ cheapest. awerɛhosɛm. Sɛdeɛ nti. Sɛ Ghana ni bɛrima ɛna ɛfrɛ no ɛna ɔka kyerɛ ne sɛ, "Follow me." "Maame, mepɛ o, tiɛ nɛ yɛnkɔ fie" a, saa ɔbaa no a ɔyɛ cheap no bɛka sɛ, "Nyɛ wo class ne me." Nyɛ class no. Wokura wo deserve me, memfa me number ma strangers. But ɛsiane sɛ wɔyɛ broni nti, Broni nti no. Broni torokan wei ɛna Ne mfe wei yɛ sɛn? Enti wɔdi ɛma awarefoɔ. Obi mpo deɛ, hwɛ, mewɔ ne video bi wɔ hɔ a ɛ hotel hɔ deɛ ɔma ne ba nufoɔ. Ah. Ɛwɔ mi ɛwɔ mi phone so sisi a ɛmba bɛɛ seven ɛna ɛwɔ hotel hɔ. Wɔdi wɔn nyinaa, wɔn nyinaa, wɔn nyinaa a baako kura ma ne ba nu adan. Ɔho broni da. Adan girls ni bi mpɛ adwuma. Hwɛ, ɔmo ho broni, hwɛ deɛ ɔmo ho si pere ɔmo. Baako bi mpo deɛ, girl tuntum bi wabɔ rasta, ɔsi ne sɔfo sɛ ɔbɛhyia broni. Nti ɔhu no broni. Nti ohun no, Nkɔmhyɛ. ɔkaa sɛ nkɔmhyɛ n'abɛm. Abɛm. Wate aseɛ? Ɛbɛbɛm. Na wo bro, me broni no, me blame no, me blame no bit. Ɔno ɛnyɛ o video no, o video yɛ no, ɛyɛ space na ɛhyɛ no. O video ma ɔmo nhu, but ɛma ne nyɛ smart. Broni ahyia o, wɔyɛ hwan, wabisa o, ɔkɔ he na wakyɛ sɛ o mekɔ sei, yɛfrɛ wo sɛn, wɔsi di m'akyi, I want to know you more. Na wo nso ɔba a wɔmpɛ adwuma o, because when sɛ girl bi na ɔno ɔwɔ ne sika, ofiri kaa mu si yɛ no, ɔrejecte no yɛ, ɔrejecte broni no. Broni no busa ne sɛ, "Woyɛ single?" Ɔsi a ɔyɛ single, ɛna ɔpɛ sɛ ohun n'ani. Ɔsi no, ne number koraa, ɔsi ɔno koraa na ɔsi obetu ofiri baabi na ɛbaeɛ, ofiri aburokyire na ɛbaeɛ, nti ne number koraa wamfa ama lady no. Broni ne ex aba abɔnten sɛ broni no wɔ HIV. I have the video a broni ne ex ne kasa so ɔwɔ HIV. Nti ɔde ba Na ɔde Africa. ba Kumasi a kɛgyegye ne sika di yɛ. Na bɛrɛ hu sɛ Kumasi fɔ so. Ɔ dabi, Akra na ɔyɛ, Akra na ɔyɛ, Tó ba Kumasi. wamfa ama Kumasi. Ɔba Kumasi. Ɛdi Kumasi kɔnyɛ bi wɔ ha. Ka ɔbɛyɛ bi. Ɔbɛyɛ bi. Because ɛma awarefoɔ ankasa, ɛma awarefoɔ a wɔhyɛ ring na bebree no nso ka sɛ yɛ charming, ɛna wa charming wɔn. Ɛnyɛ charming. Na deɛ Kwan bɛn no? ɔrejecte yɛ no, ɔno deɛ charming no wɔntumi no. Ntumi afa. Ɛma no bi wɔ hɔ a kyerɛ sɛ ani brɛ, ani brɛ, kyerɛ sɛ ohun buroni no, ohun deɛ ɔnyɛ ne ho nso sɛ bibini bɛrima akɔ bɛka sɛ wɔnyɛ wo class ne wo sika bɛ na wɔ. Ɔhyɛ ɔsika mɛ no. Ɛnso buroni no odi wɔn obi ahwe o. Ɔmo mu sika. Nigeria ni girl bi na mmaa saa wɔ nyinaa ba out wɔ buroni no di no, wama ne lorry fare, ɛna girl ni expose no. I have the video, video ni nyinaa wɔ yɛ group ni mu. Ɛna Nigeria ni girl ni expose buroni no, wɔdi wɔn mu wia na ɔde wɔn akɔgu Telegram yɛsi a na ɔde wɔn mu gye sika. Sɛ ɔmo eti gye. wokɔhwɛ a na wɔtua sika ansa na wɔatumi ahwɛ. Mmaa no twɛ bebree aba out ade. Obi a wɔ serious boyfriend, ɔwɔ kunu, nti wɔ sɛ wo kunu ho a sɛsi a ɛwɔ sɛ wokɔ kyɛke na baako asɛn ne ho akɔnfo aku ne ho. Sia. Oh yes, waku ne ho, ɔbaa waku ne ho. Sɛ deɛ nti. Animguase na animguase. N'anim guase ne deɛ he. Sɛsi a Ah, na sɛ bia na ɔwɔ kunu mpo. Girl ne ɛyi ne ex na ba out sɛ bɛrima no wɔ HIV. Eto AIDS a na deɛ wɔnya AIDS no bi. Ah, na AIDS wɔ na. Sɛ wɔnya- Confirm. Dabi. Oh, dabi. Yɛnya kakyɛ sɛ wɔnya bi, ɛna AIDS kura wɔ aduro. Ɛwɔ yi. Ɛna kyɛ AIDS wɔ aduro hɔ. Ɛgya ɛwɔ aduro a wobɛnom abɛhyehyɛ baa nkɔ. Ɛnkɔti wɔwu. Na ewu na ewu a. Yɛwɔ AIDS aduro wɔ hɔ kyɛ si a yɛbɛnya bi ama wo. Ɛgya ebetu aseɛ. Ebetu aseɛ. Oh, nti wo deɛ imagine sɛ nipa sɛ 500 o sɛ 100 na wadi wɔn mu sɛ okay, obi anya HIV ahwɛ Ghana, wosu kura wunim wɔn nso yi su condom baako bi a wɔredi no a na minim no girl no wɔ ɛka ne sɛ ɔwɔ mall asɛ wɔhyɛ ahyehyɛ no nso obi a ɔkɔ asɔre ne video na wɔdi ne raw, hwɛ, na wɔdi ne raw. Ɔnyɛ broni o. Wɔnya broni. Wɔnya broni. Broni mi ni da o. Wɔatoro Wɔni na broni. wei. Broni mi ni da o. Wɔni broni kɔte da. Oh, Dabi. Wɔni broni Dabi. kɔte da. Ebi a yɛn value yɛ deɛ mu a ɔmo wɔ ha no, ɛni brɛ ne dɔɔso. Wɔhyia broni nti ɔka sɛ broni sika wɔ na nya nti broni pɛtɛ nti ɔmo nyinaa na ɛwɔ sika. Obi te Ghana nti oni sika nti obi ɔte aburokyire. Oh dabi, mi video na ɛyɛ mi tan nti na ɛyɛ ana girls ɛyɛ mi esi because deɛ ti na wɔn obi ɛyɛ ehu awerɛhosɛm. obi ehu osi di m'akyi sɛ ebi Ne kura wadi makeka na n'akyi. ebi a. Wohu, ɛna na mɛka yi o. One week bi kura na na mɛka yi o. Ɛno na na mɛka yi. Ɛno na na mɛka yi o. But just say a day wɔsi di m'akyi. Ah, follow me. Na Menkɔ kyerɛ wo baabi a meteɛ. Adeɛ no na wadi broni n'akyi. Ah, wokɔyɛ na wokɔyɛ hotel no na wo nsan w'akyi. Na ɔda na ba yɛ ɔda hotel. Reception bla no ɔsɛ bla no kura wadi no. Odi no. Ɛnɛ sɛ ne deɛ ɛyɛ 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 game. Oh, ɔgya wadi dabi. Eti ɛyɛ ɛmaa no na ayɛ mfomso anaa? Ɛmaa no deɛ ɔmo yɛ cheap. Broni no ɔnyɛ ahwɛ o. Broni no deɛ mimi blame no, but ɛma no yɛ cheap to the extent sɛ wo ebi a mi ka se wo boy wo ne obi te serious nti sɛ abɔ ani ho ɛ ana. Na sɛ ohun a sɛ ogya sɛ ɔbɛkɔ ɔbɛnya foforɔ. Okay, deɛ waware ne nso ɛ. Ɛna ɛne ɛna ɛnyɛ. Ɛhɛn, waware eti sɛ eti charm na ɔmo ka asɛ ɛyɛ ayɛ. Wọ́n yẹ charm asɛm. Because aunty esi ɛ ɛnhu paa sɛ. Yɛwo obi yɛwo obi yɛwo obi bɛ ɔbɔ 30 years, broni nka nkyɛn sɛ ɔpɛ ne da. Ne no broni asɛ ne pɛ na. Na broni ka sɛ ɔpɛ na wọ́n sɛ follow me ní wọ́n de kɔ hotel a. Sɛ ɔpɛ na fɛ ɛdɛ na wɔn hu wɔn no ɛwɔ sɛ ɔne ne kɔ hotel wotu kwan baako bi kura bɔ de ɔsɛ ɔsɛ ɔba Kumasi, ɔsɛ ɔba he ne wɔtumi adi broni n'akyi na adɛ. Ɛɛ, ɔkɔpɛ sika, broni sɛ ɔpɛ no, ɔyɛ broni ɔde ase broni sɛ ɔpɛ no, nti ade afɔ ade afɔ na. Foni anyi ho saa na. Ayɛ na asɛ ɔnka ɔnka sɛ ɛfɛ okura o. Hwɛ, mese mepɛ wadamfo. Mese sɛ Ghana ni bɛrima, Ghana ni bɛrima ɛna ɛse wɔn pɛ anaasɛ ɔka kyerɛ nipa no a ogyina hɔ no sɛ wɔn ɛnɛ deɛ mpɛ sɛ me ne wo pie, magye wɔn number enyim akɔ, ɔbɛka sɛ ɔwɔ class ne me ee ɛnɛ nko a wɔahyia me, mefa me number ma strangers o, but ɔyɛ broni ne nti no wɔde number ma no. First day wɔsan akɔ akɔdi no na mo yɛ mo bu mmarima ne dwɔn ana esi a mmarima nso ɔmo anya yi. Ɔmo nyam dwɔn. Ɔmo anya yi. Kɔla ta wɔn hɔ ɛnum ti na ɛnɛ ɛyɛ saa deɛ na ɛmaa de yɛ yɛ no bɛka ho asɛm paa na ebi nte mmaa no bi ase. Kɔla ta maame nti o ansa. Ɔfa aunty esi sɛ waka ne nyinaa, ɔbaa bi wɔ hɔ no, obi a wɔbɛ 30 years, 34 years, 33 years, osi so broni kwan ka kyɛn sɛ ɔpɛ no da. Ɔpɛ ne da, nhyɛ bi da. Wɔn ho bi kura da no kɔ ɔpɛ no. Ɛnya no. Nti broni sɛ ɔpɛ no deɛ, ayɛ hallelujah o. Ɛyɛ nea oni broni kɔ te koraa da. Dabi dabi. Afei na ɔnyɛ baako. Hallelujah, ɔde broni kɔ fie, ɔne adwene mu ɔne tirim sɛ yɛ broni ne de broni twa ɛtwa ne camera. Ɛtwa ma onim. Broni sɛ ɔwɔ di n'akyi sɛ follow me na ɔdi n'akyi akɔ hotel. Oni ɔkɔ. Sɛ hotel sɛ ɔkɔ mɔ ne deɛ ɔkɔ no deɛ ɔhɔ de obi anim ɔkɔ si ne wie. Nti mmaa no paadeɛ, mmaa paadeɛfoɔ, mmaa paadeɛfoɔ paa sɛ nyɛ adeɛfoɔ a wotumi de broni akyi akɔ hotel. Na ne na oni hotel kɔ hotel na yɛ den sɛ ne broni ɔdi n'akyi kɔ hotel na broni ɔba ɔte fie hotel na ba abɛda, eti ɔntumi mɛda wo fie ɛna ɔkɔgye hotel. Ɛna ɔno ɔno ɔno. Ɛna ɔba yɛ na ohu hɔ ɛna ba no ɔmo nyinaa nte faako sei, ɛna ɔfrɛ wɔn mo wɔn ano kɔ hyia wei ɛna ɔfrɛ no, eti wuwu nim ɛna wei so nim ɛna wei nim obi ɛne ne yɔnko ɛte aseɛ ɛhɛn. Ɔyɛ ɔbaa fa hyɛ otirim sɛ obi de wura hotel a, ɔhɔ ɔhɔ nyɛ full joint, yɛn kɔ didi wɔ hɔ, ɔhɔ nyɛ full joint. Sɛ wapene nso so. Yɛn kɔ didi wɔ hɔ. Fa hyɛ otirim sɛ hotel na mo wura no ɔkɔ diw hotel no yɛ guest house, ɔde wura ɔbɛdiw so wɔn di wɔ kɔ no ɔno ɔbɛtena abɔnten aka no bɔkɔ no ɔgya hɔ no ɔkɔ wɔdi n'akyɛ hɔ, wɔdi n'akyɛ kɔ hotel dɛ wɔn kata kɔma $25,000 o. Ɔdi wɔ awie, ɔde ɔde video aba abɔnten deɛ na abɛyɛ adeɛfoɔ. Na sɛ ne deɛ video de ba abɔnten no, ɔbaa ne anim sɛ de video ba abɔnten, ɔbaa ne nim sɛ de video ba na ɔbɛdɛ abɔnten. Wahu. Very good, onim wɔ ɔfrɛ no na ɔne ne kɔ. Wuni mma dodoɔ amanfoɔ adi wɔn mo ebi ada na ɔne ne hyɛ ɔne na wadi wɔn mo wuni do mma dodoɔ. Ɛne ɛne yɛ ɔfɛ ebɛtumi asi. Ɛno deɛ. Nti mma ɛno no. Ebi ɛnɛ yɛ obi tumi hyia wɔ bi nnɛ ne ne keka da na ɔmo tumi kɔ di wɔn ho sɛ gye wei na video no aba abɔnten a ɛna aka sɛ wɔdi obi akyi ne n'akɔ a ɛna aka sɛ na ɛnɛ ɛnɛ yi a me ne wo kasa yi ayi hwɛ, mmaa bi aba kurom sisi yɛ ya Valentine, ɔmo de yɛrɛ na ɛbɛ saa nkurɔfoɔ sɛ ɛnɛ ehu na afrɛ na ɛna obi di akyi na wakɔ abɔ akɔkɔdi no. Ɛna na ɛyɛ deɛ da hɔ. Ɛyɛ eti adwene a nipa no wɔde nam. Eti wo na wo hɔ nom nyɛ sɛ ɔkɔyɛ buroni no a nka so ɛba ne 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 video aba sɛ follow me no a ɔkaa sɛ follow me no ɛna amanfoɔ mɔmɔ adwene nyinaa kɔ sɛ sɛ no. Follow me sɛ nyɛ papa. Meba eti mmaa na ɔmo nam a ɛnna oyi hyɛ na wotumi ne ne kɔkɔ wiewie no, wone ne kɔ wie no. Ɛsɛ mmarima no nso yɛ ahwɛ yie. Ɛnyɛ ɛwɔ sɛ mmarima no yɛ ahwɛ yie because oni sɛ aka no. Ɛsɛ mmarima no nso yɛ aka no ahwɛ yie. Ne si yam no ka sɛ aka no. Sɛ wohyia wɔ baabi na akeka yaa na ɔpɛ ntɛm adi w'akyi a. Na mi bo ne yi wɔn na mo ka mo ka sɛ. Yesu sɛ ade na bɛkye nkwagye ta asɛm na da na ha sakra wadwen. Ɛso nkwagye nkwagye asɛm na wei. Nkwagye nkwagye asɛm ɛso nkwagye asɛm na ɛso no wei. Ne yɛ yɛ ne Nyame anyɛ wadom a wama ayaleɛ nkwagyeɛ no nso deɛ ɛyɛ wotie a ɛno ɛde wokɔ heaven o. Na de de kɔ bonsam gyem. Ae. Fa na de wokɔ. Wo yale a wonya yale a ɛnyɛ bonsam gyem na wokɔ. Ɛna kasa ɛnyɛ adeɛ ɛnyɛ adeɛ ɛnyɛ adeɛ maa ɛnyɛ adeɛ ɛfo na maa ne pɛ a. Obi di wa na ɔhyɛ ɔhyɛ dark. Fa hyɛ otumi. Ɛɛ nana ee me me obi di o ti mi hwɛ bi kɔ akyire saa o. Adi de sɛ ɔhyɛ dark. Ɛɛ ɛnyɛ adeɛ ɛfo na ɔpɛ a obi di o na ɔhyɛ dark. Ɔhyɛ odi na ɔhyɛ dark. Aa sɛ kamera no kamera no kamera no na ɔsɛ de twa. Nyɛ adeɛ ɛfo na ɔpɛ a ɔsɛ oyi ade no firi n'ani na ɔho n'ani kɔ sua ne yie. Yɛn nua maa no mpa adeɛ fo. Saa na na ɛte ɔho. Ɔfa yɛn nua maa no ɔne mu gu ha no mpa adeɛ foɔ ɛna adeɛ foɔ nso de sɛ eku wɔn no. Adeɛ fo kum kwasia. Wo na ɔte nkyɛn na wo nim ho hwee no wakɔfa yale wakɔfa yale abɛkyekyere me a mete hɔ na menim menim biribiara no. Gye bi a na ɔte dadeɛ so aba side hɔ ɔkɔwo yɛn ɔkɔwo ɔkɔwo China ni akɔda ne ne bɛrima nso ɛte sɛ me kɔkɔɔ sen no ɔne ne ɔne nɛteɛ o na ɔkɔwo yɛ a nyinsɛn aba akɔyɛ abɔ kaa hwɛ na akɔwo yɛ na ɔkɔwo China ni akɔla akɔɔ ne so me kura mi ɔkɔɔ sen no mi ɔkɔ kura sen ɛnyɛ adeɛ fo na ɔpɛ ɔne bɛrima te ɛsɛ ɔkɔ ɔkɔ ne China ni kɔkɔ wo sɛ ɔne ɔne nneɛma na aba na bebree sɛ na mpɛ brɛ bebree mpɛ brɛ ne yɛ ne ɛso akɔdi. Wowɔ w'adwuma bi na wɔkɔyɛ a ɔkaa sɛ di m'akyi no wondi n'akyi. Mmaa no mpɛ brɛ o sɛ kɛ mmaa no pɛ brɛ a kɛ abrabɔ no kɛ wonni mmerɛ ɛno na mente aseɛ no o di m'akyi ne wadi n'akyi kɛkɛ di m'akyi ne ɛnkɔ na wɔte a wɔde ɛna ɛyɛ wɔ hɔ. Broni ka sɛ ɔpɛ ɔdeɛ. Ne sɛ wɔnka ɛm sɛ wɔnka nkyerɛ wɔn sɛ ɔpɛ wɔn o mepɛ w'adamfoɔ fa wɔn nama ma me di m'akyi na menkɔ kyerɛ wɔ baabi a meteɛ. Nti obi di n'akyi akɔhwɛ baabi ɔteɛ. Wɔde no kɔ wura dɛm hɔ wie a ɛna nkɔmɔ ne bɛdi ɛno ɛdɛm hɔ na wɔ. Saa mission na saa mission saa mission na broni wi ayɛ no mission na wayɛ no obi na ɛna tena ase etu ne fo South Africa yɛ paadeɛfoɔ. Paadeɛfoɔ. Sɛ yɛ yi sɛ sasa adeɛ bɛtumi ayɛ. Ɛnyɛ ɛnyɛ Ghana ha nkoa ɛsɛ wakɔ country bɛyi na ɔte. Saa na ɔyɛ wɔ. Ɛna ɛsɛ wakɔ akɔyɛ saa no. Wɔn sɛ Africa ne paadeɛfoɔ. Africa no yɛ paadeɛ paadeɛfoɔ paa sɛ yɛn paadeɛfoɔ na broni aba. Woyɛ no biribi ɛne na sɛ ɔyɛ broni no. Ɛsɛ yɛpɛ biribi ne yɛyɛ no. A wɔbɔ ndua. Mfiri wo kurom mɛ sampan. Ɛmɛ sampan mo deɛ ɛyɛ mo ankasa. Musu. Ɛna mo ma akwanya ma ɔne ne daayɛ. Hwɛ deɛ mmaa no bi yɛɛyɛ no meka akyerɛ mo. Deɛ di kan mmaa no nyɛ mfomsoɔ o. Mmaa no nyɛ mfomsoɔ. Very good ɛkɔm. Ɛkɔm de wɔn mo. Ɛkɔm ka ho. Wɔnyɛ adwuma nyɛ wɔnni sika. Wonim sɛ yɛwɔ awofoɔ no bi wɔ hɔnom a wɔn tumi frɛ wɔn mma bu sɛ wɔn sɛ wɔn ma wɔn sika bra. Wonim sɛ akwadaa no so ɔnyɛ adwuma. Monyɛ adwuma. Ɛkɔm de no ɛna wahyia buroni ɛna buroni no aka akyerɛ ne sɛ bra di m'akyi ɛna ɔnso hyia no no buroni ne ne bɛkɔ ɔma no two cedis five cedis obi bɛka kyerɛ sɛ buroni ne kɔ wɔdi na ɔsɛ ɔma ne sika bi ɔboa obi na buroni ɔno wɔn akɔ dɛ woyɛ nim sɛ buroni wɔn ma sika wɔn ma sika ɛna sɛbi sɛbi enya ado wɔanka mmaa no nyinaa mmom sɛ mo nyinaa mbɛtena kwan ara no ho Wɔnam ano ahyia wei, wɔne wei kasa, deɛ bɛtɔ mu ama no no, wɔde kɔ. Na wopɛ bɛ wɔn yɛ mfomsoɔ kɛseɛ, mmaa nyɛ mfomsoɔ kɛseɛ na hotel hɔfoɔ no koraa na wɔn deɛ wɔn adwuma no sɛeɛ. Because wɔn a wɔyɛ adwuma wɔ hotel hɔ reception ne wɔn a wɔprapra no deɛ ɛna wɔhwe wɔn no because woyɛ hotel no wowɔ reception no wɔde ɔbaa ɛba wohu sɛ wɔde ɔbaa bɛwura hɔ ɔkɔdi wɔdi wɔdi wei wɔdi wei wɔde wɔn nyɛ korɔ wode wɔde dwa de wɔde nam wɔde wɔn ade kɔ. Ɛyɛ yɛn Ghana ha sei no ahokyɛ no dɔɔso. Nti na ɛma yes ɛma mmaa ne buo no ma ɔde kɔm edidi yes buroni ne ba yɛ ohun sɛ ɔyɛ buroni ne deɛ ɛna wokɔpɛ Yesu na wohyia buroni a san w'akyi ɛwɔ Yesu na wahyia no no. Eti yɛn gyegye hyɛ yɛ tiri mu no eti mmaa no deɛ ɛyɛ kɔm a mmaa no bi wɔ nom a wɔteɛ nom a wɔnyɛ aduane ntini na ka sɛ mmaa no nam hɔnom no ɔpa akɔ sɛ yɛyi atale agu hɔnom nkɔ yi ne low na mbɛhyɛ ne high ebi atale no adeɛ asɛ tɔn ne 5 cedis, 5 cedis, 3 cedis, 10 cedis na ɔba na ɔbɛpu sɛm kama. Na wahyɛ no asɔsɔ nea munyi ne lu na monhyɛ ne high. Sɛ yɛn bɛrima yɛn yɛn yɛ wɔn asisi yɛn sɛ me na mekɔhu wababaawa na mekaa sɛ mepɛ na ansa na wɔde me ɔbɛdi m'akyi no makɔ ɔbɛwura me kotodwe no mu awae me ho paa kakra hɔ no ansa na ebi wɔ koraa wɔgye wo sika koraa na ka sɛ mam sika fafa kam na ɔma ɔba bi tumi frɛ ɔka kyerɛ wo sɛ oh yii wei de ka mebɔ menim ne sika okay sane me momo na mefafa ka afa mmra wonya sane maa no wieɛ na ana ɔdom fon no ɔmfrɛ wo koraa nka sɛ meda wo ase mpo. Ebi ne kɔm so de no paa ɔwɔ ahokyerɛ mu ɛnyɛ ɛnyɛ easy ɛnfa ma no eti wɔhwɛ obi a wakɔ ɛyi mall ɔkɔ toto nneɛma na wahyɛ broni na broni aka akyerɛ no ɔbɛgya ɔba di m'akyi na wakɔ edi n'akyi wa wa yɛsoma ɛsoma no kɔ wankɔ fie ebi kura no na ɔkɔ ne mu ɔkɔ ɔyɛ ɔkyerɛ kɔhwɛ ɔnyɛma kɛkɛ ɛna wɔnya bie. Ɛna mmaa no sɛ ɔde nam saa no maame wopɛ saa maa na wopɛ sɛ yɛ a wopɛ akɔ adum hotel asɔfo wokɔdi a ɔmo ho nyɛ hu sɛ saa ma no nam abɔnten no saa ma no hu ohu ɔmo a ɔmo nam abɔnten no hu ohu sii biribiara wonim sɛ wei yɛ ahyɛwoni na akɔfa no nti wokɔfa ahyɛwoni no ɔfa kɔndɔm ɛna ade kɔdii no Wodi twa nyaa no ɔno asawoni no obi ama na wodi twa nti wonsu condom. Ne mmom bi obi obi osua adwuma obi okɔ sukuu wokɔfɔ nsɔ girlfriend no wogyina wonsu condom. Ɛno na ɛna meka kyerɛ sɛ wone ɔbaa da na woyusu condom amu adwaman. Womu adwaman. Wodi a wodi ɔbaa anaasɛ medi na woyusu condom a memu adwaman. Ne mmom medi wurɔ de a mabɔ adwaman. Eti wei wone sɛ wone ne onipa na ne ne te wɔ. Ana wo sɛ wokɔ ne ho no ma ɔyɛ migɛɛ no no eti wodi no ɔbɔ adwaman nti wo ne no nya wodi no worɔ ne mmom papa yi ɛwie wei maame yi ɛnyɛ me gɛɛ no no eti me me ne no kɔdie no mafa me kɔndɔm medi no akɔdi baako mayi me kɔndɔm mato akore obi akɔ ne baabi adwaman yareɛ bi anim nyinsɛn bi ama biribi ama wei nso so mo mo kɔ yɛ nyinaa no ɛyɛ kum eku no n'asefoɔ no ohun sɛ buroni no nti no wɔn ni buroni kɔte da. Ɛnɛ ɔnyɛ buroni kɔ ti kodi. Buroni kɔ fie. Ɔkɔɔyɛ no kɔ baabi a meteɛ ɔkɔ ɔde no akɔhyɛ ɔna hotel so akɔhwɛ akɔhwɛ hotel ɔteɛ ɔde no kɔda hɔ akɔwura ne dɛm oo kaa mɛyɛ kama mɛbɛfa de wakɔtu me de otu kwan mɛbɛ sɛ mɛware wo na wadaadaa no ama ne tiri yɛ ndɛ na ɔmaa ne kɔ nyaa na ɔdidii no ɛna ɔmaa ne sika sika ɔde bɛma no no ɔba ɔba bɛn abɛka sɛ wama ne sika ɔbɛka sɛ ɔma ne sika ne bi ɔnkɔ no ma alata ni ɔfa na kɔsi na sɛ wɔkɛn Alatani no ɔyɛ adwuma. N'adwuma na ɔyɛ. N'adwuma na ɔyɛ. Ɔno alatani no kura no ɔma ne ni ne wura kɔtɔ n'adwuma na ɔyɛ. Sisi a me ne ɔkasa yɛ pam no bɛfa asafo sisi yɛn. Asafo na baatoɔ. Ah, ɛsɛ ma ɔmo bɛgye efiri ase wɔ bɛ nyinaa bɛsi ahomegye run about. Ɛnɛ yi a okuta ɛyi a 30 series, 40 series, 50 series okɔ abɛnya bi adi sisi yɛn. So wobɛyi so kɔndɔm nso. Kɔndɔm na mo wɔ yi so. Wokɔ yɛ ɔne obɛdi nkɔmmɔ kama ne wasɛ te sɛ ɔnim dada paa. Owie no ɔkɔ no baabi. Ghanafoɔ na ɔmo ɛbɔ ɔden. Ghanafoɔ gye baabi gye 100, 150. Ɛna so alata ne tumi gye 40, 50 na ɔno akɔ shop. Customer. Customer. Oti ebi a ɛmaa no ɛyɛ kɔm ɛna ebi wɔn ma wɔde di akyire de kɔɔyɛ. Adwuma nni hɔ a yɛnyɛ adwuma nyɛ. Eti mma no wɔn mu ɔte wɔn ɔte wɔn ɔwie sukuu ɔnyɛ adwuma nyɛ. Ne maame nso tura no saa afrɛ no sɛ maame sika. Abɛwo no pɛfɛ sɛ ɔba no nyɛ adwuma no wɔn na yɛn na ɔkɔfɛ sika no ɛfa mmerɛw. Eti sɛ obi hu na bɛsɛ ne pɛ a na ɔbɛkɔ ɔbɛnyɛ sika ɔbɛnyɛ sika de abrɛw. Eti wɔn mu kɔ yɛn kɔ di saa broni n'akyi no ɛde kɔ yɛn mu broni no kɔ di wɔn no. Eduro bi nye wɔn o. Ahokyerɛ. Ahokyerɛ. Deɛ ɛnyɛ ne deɛ wo a wowɔ kunu na wonim sɛ wowɔ kunu wone kunu hɔ nom no wɔti wokɔ wiem amea kwakɔ bɛrima ne nhunu ɔba bi no ma yɛdi na ɛhunu ɔba wonya di ne wura de wonya di wodi ne wie pɛ ɔkoto ɔbɔ mu nsuo wɔ mu ɛno ara no aka tua ɔkɔ ne baabi twa na sweater twa na sweater na mmom meka biribi sɛ mo nyinaa mohwɛ adeɛ sɛ wokɔhwɛ na obi use camera wɔ ne dan mu na ɔpɛ sɛ ɔde video wo a, mekyerɛ mu wɔ hɔ. Deɛ ɛdi kan, sɛ bɛrima ne wɔ adwembɔne sɛ ɔpɛ sɛ video wo a, na obi a ɛnyɛ wei na ɔde maa wo a, me saa spɛs mi wɔ bi, mewɔ camera one ne bi wɔ hɔ. Obi a ɛde firi ayi brɛ me more than 10 years kura ne mu yɛ mede ato na wɔ camera ne bi wɔ hɔ. Video. Meba, edum kanea, wopɛ sɛ wokɔ baabi a. Woyɛ baa na kɔ hotel, obi de kɔ hotel a, anaa kɔ ne fie a, na mo sɛ obi dum a, wokɔ a na pɛ sɛ ohunu ne sɛ dum kanea hɔ nyinaa. Abɛ firi nyɛ wo deɛ no. Ah, ɛde bi ɛdan mu hɔ no. Ɛdan no ɛwɔ wura mu no. Yes, na wadum kanea no. Wodum kanea no a, baabi a kamera wɔ bia no, hɔ bɛ show ketewaa bi sɛ light bi asɔ ketewa bi wɔ ho. Very good, ɛbɛkyerɛ sɛ bi kamera bi hyɛ ha. Wobɛtumi ahunu akyerɛ nipa no sɛ ebi a kamera wɔ ha. Ɛtɔ so biem, ɛna tam a ɔde wɔn kɔɛ no, ɛhyɛ n'ani light wɔ hɔ. Nti wohu. Wohu. Two, sɛ me na mehyɛ ɛno na mehyɛ jalabia bi na buttons bi ebi wɔ no ma the buttons ne wɔ ha one two three four five kamera ne deɛ no ammɔ ha a ahyɛ no ɛmo nti ɛnta ntum kamera ne bɔ ha second one nim ɛhyɛ ha eti kɔ ne kasa no bɔtɔ ɔyɛ no ɔyɛ de sei na kamera ne ɛhwɛ wo sei ne da so na ɔde hwɛ wo. Kama da so. Ɛno bi na yɛn nkurɔfoɔ no mu bi de yɛ wɔka sɛ tete wɔn bɛte wɔn to wɔta. Ɛno bi wɔ nom ɔba hɔ nom a ɔbɛpɛ information bi afiri hɔ nom a na ɔne odi nkɔmɔ a na camera ne bɔ na ɔne kasa. Phone akuta no wokɔ office bi a ɛtumi gye yɛbɛgye phones gye fa phones nyinaa gu hɔ na yɛbɛde phones agu a. Ɛti wɔkɔ ɔba wɔ office hɔ nom no phone phone bi ankura no ɛna wohu sɛ camera bi ahu no bɛte buttons ne ɛbɔ ha no ɛkyi. Nso yɛ pɛn. Ebi yɛ pɛn, ebi yɛ pɛn. Pɛn deɛ koraa deɛ ebi wɔ no ma etumi kyi pɛn. Wokɔ national security a yɛgye pɛn no wɔn nyinaa gu hɔ. Ebɛgye o pɛn obi bia a wɔkɔ bia na yɛgye mekae sɛ mekɔ national security ha mekɔ bia na yɛfrɛ me ɛmu kɔdi nkɔmmɔ bi mu nkɔmmɔ mi kɔ do apanin kɔ office hɔ nom no ɛbɛ ɔmo kyerɛ sɛ mi ni agya maa nso ne ba oo afei me fon yɛgye me fon afei ɛdi ɛmu sɛ ah na na mi ba de na mi di ma mi ma rekɔ no hwee efiri ɔmo no mu na na mo saa spɛs ni bi ɛwɔ hɔ eti sɛ wokɔ hɔ nom a wokɔ obi na wokɔ obi dan mu a wonyɛ wunu sɛ sɛ nipa no adwembɔ ne ɛwɔ nipa wunim obi akyirim dum kanea na ɛwɔ dɛm hɔ no Wonya dum no a, eh, oh, ɔka sɛ, oh, medeɛ, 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 me ne ɔba bɛda mempɛ kanea. Meba sa mempɛ kanea. Na pɛ, na wodi kan hwɛ biribi wɔ dɛm hɔ. Ɛwo no sɛ, sɛ bi a kamera bi hyɛ baabi. Eh, producer. producer abom hɔ nom. Wate wo deɛ ho. Yes, eti ayi, ɛmi ebibi phone lines na tum. Okay. Oh, eti yɛ mɛka kyerɛ sɛ, bɔ mmɔden sɛ wokɔ mo wani ada hɔ. Na mmaa na wɔn kɔɔyɛ no, Ɛnyɛ boapayɛ o, ebi yɛ kɔm. Ɛnyɛ ahokyerɛ. Ɛnyɛ ahokyerɛ ɛna mmom de yɛ saa deɛ. Na kɔm a papa tie, wokɔ yɛ spɛs yɛ hyɛ no, mo nyi nto hɔ ɛ. Ɛbɛyɛ Na mo nkɔ di ɛ. Na mo nkɔ di ɛ. Wohwɛ n'anim. Ɛbɛyɛ dɛn. Nti wɔfe n'ano ne nyinaa, wɔn akoko wɔn ano koraa. Ɔsi n'ani yɛ nea, bɛn dɛn. Hey. 03220. Ɛni aduro kura deɛ wɔ yi so yɛ. Ɛnyɛ aduro mi yi so yɛ o. Ɛsɛ ebinom sɛ ɛyɛ aduro. Ɛnyɛ aduro. Ayadeɛfoɔ na maa so. Maame kɔ ahoma no so 03220 83581 83582 83583. Ma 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 every ma n sɛ wasɛ ne message ma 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 bɛfa message na tie wa. Maame ɛnkɔ ahoma no so nkɔfa matiefoɔ fa 03220 83581 83582 83583. Hello. Hello. Bàtà wọn mi ní ẹ̀ṣẹ̀ yìí. Ẹja mu fa ni. Ẹja mu fa kasa firi. Kasa firi Abuakwa. Abuakwa ẹja ma mi tie wɔ hene. Um, asɛm no a na mo ka no ɛmaa no ɛmaa no di kan ɛkyɛngye topic no ɛɛ ɔn sɛ wode valentine yi no na ɛbaeɛ Ɛna wobisa yɛ afei dɛ ne mmaa no asesa topic no koraa ama no abɛyɛ ɛɛ ɛna me woyɛ bɛrima na hwan hwan. Asɛm no ne sɛ me deɛ menim ayi Valentine no ɛyɛ wotie na hɛse a ɛyɛ ayi ɛɛ broni bi a ayi Roman na wɔyɛ fɛ no Valentine na wɔn kyi no kun no da na wɔn kun no ɛyɛ 14 wɔn hyɛ mmara ɛwɔ ayi hɔ na saa time no na ɛɛ panyin a odi so ɔyɛ ɔhene no na wɔn pɛ mmarima sɛ wɔn de wɔn bɛkɔ ko edi na wɔn mpɛ sɛ obi bɛ ɛɛ ɛ wɔde sɛ wɔn pɛ mma ɛbɛ bɛ edi deɛ ɛbaeɛ no sɛ ɛɛ wo ɛɛ saa valentine no na wɔ wɔ wɔkɔhyɛ baabi ahyira awaleɛ so. Enti ɔhene no teeɛ no, Ɛna ɔyɛ ɔfa so ɛkum no. Eti da a wɔn kum no no, na yɛ 14th a nti wo check history no a. Eti saa ayi na wɔn de yɛ no, na wɔn hu sɛ sɛ na ɔyɛ adɔyɛ ɛboa ɛboa nipa. Ɛna wɔn de fa so wɔn de ɛyɛ valentine. Ɛna wɔn de yɛ valentine no. Okay, yɛda ase pii, yɛda ase na. Ane, hello. Yeah, ɔwɔ hene. Yeah, aseda nyame dea. Ɔwɔ hene ma mi tie. Dabi. Ɛɛ ɛne deɛ twam hɔ. Ɛnna wigya woyɛ dɛ kɔ bɛkɔ abɛkyɛ akɔdiw ɔbaa bɛ abɛkyɛ akɔdiw. Ɔbɛkɔ akɔdi nso sɛ ɔyare nso ɔyare ɔnhu abɛbɛ nyi ase na ne kyerɛ nɔpa no nsɛm bebree. Ɛnne ne sɛ ɛnɛ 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 ɛba se ya wɔnni na wɔnyi so kɔndɔm a wɔba adwaman ka hu sɛ ɛdi bɛ bosu mmienu pɛ ɛhu sɛ wɔalɔko. Na ae deɛ ɔbɛgye wo didi afei ɛde bɛkyɛ wo ɔda mi. Nyɛ wɔn abɛka. Ɔbɛnya yareɛ nya. Ɔnya wi. Nsɛm bebree. Ti pii meda ase ɛne hello. Hello Agya Maso. Yɛ abatwa mi ne na ɛhyɛ yi. Abatwa good evening. Megye nso eburu wo din. Abatwa me din de Sebastian me kasa firi agye so kwa so. Ɛkwa so okay wɔn ti wɔ hene. Abatwa anura na woka sɛ ɔbɛdwa wo taade na ɔyɛ obo abɛtena video ayi ne soso mehu no saa. Ah ɔbɛ mbɔ na hwɛ ɔ. Ah, ka me me ka me dwa me bo but air condition ano ɔden me yale me me tia kora da. Watwe asɛn wa ho. Eh, matwe asɛn na ka me de me bo na ka ba bɛtena ano mu but ɛma no wɔ ha sɛ ka ɛma ne ni ade aka me yi me bo. Eh, ɛma wɔ ha sɛ ka me de aka ne ka me yi me bo ama. Oyɛ ah, oyɛ no Facebook anasɛ TikTok. Ah, me hwɛ Facebook. Mm. Ɔte, alright, mm. eh, ka meyi me boa mo ahwɛ. Hello? Good evening. Meyi nso aburu, bàtà mi ne na ahyia yi. Ah, Mike ni o ma tan so. Ma Mike, ɔma mi ti ɔhene. Ɛyɛ ma nso nokwasɛm paa ne sɛ bɔne deɛ yɛnka sɛ ɛyɛ bɔne. Mhm. Nea bɛrima no yɛ ɛnyɛ ne kwan so. Mhm. Because ɔno no kurom koraa no ɛtia no. Ɛnyɛ mmara sɛ sɛ wo ne obi kɔda a, twa ne foto na fa bɛto abɔnten. Ɛno koraa no, ne kurom koraa no, ɔyɛ saa deɛ na yɛbɛtwe n'aso. Na yɛ Ghana ha, wo ne buroni anya asɛm, wonya ɔhɔ anya asɛm no, wokɔ a wo kurom, wo kurom ani no, wo na bɛdi fam no nyɛ gye biom. Ɛsɛ ma nso nokwasɛm paa ne sɛ, Ghana ha nko ara na sɛ wode nɛɛte gu nsuo mu a, ɛte ɛnam nketewa na akɛseɛ afa mu. Afa mu kɔ. So wahu? Wo ne nea nni asɛm ba because wei ɛtia mmara sɛ ɛnyɛ bɔne sɛ obi bɛhyia obi ne wasɛ ne pɛ ne wapene so because wɔn group wɔn nyinaa na ɔne wɔn daeɛ. Dabi. Nti sɛ obi nam na sɛ ohu no na ɔsɛ ne pɛ na sɛ ɔne ne kɔda da koraa ɛnyɛ bɔne. Ɛnyɛ bɔne. Ɛnyɛ bɔne na wo tumi yɛ saa adeɛ wei a wo man so ɛtia mmara. Wate aseɛ? Nti ɛwɔ sɛ yɛakye no no, mmara kwan bi a ɛwɔ sɛ yɛde no fa so no, ɛsɛ sɛ wɔde no fa so. Meka kyerɛ ɛha mese Ghana ha ɔno bɛdi bem ama ayi ayi Ghanafoɔ no adi fɔ yɛbɛgyaa no ana wonim sɛ Ghana ha sɛ wo ne ɔhoɔ anya asɛm a ɛn wode ho anya asɛm no wo wo Ghana ni no wobɛdi fɔ ama ɔhoɔ no adi bem sɛ wode wonim a hello bàtà mi nà ɛkyɛ yi. Eh, wow, Mika kuna do janka ba santase. Santase, ɔyɛ akama mi tie wɛ. Jama so kɛ, ebi yɛ bɔ mpa yɛ nyame ma wo nkwa tenten. Me da ase. Ɔbɛ bia na ɔma yi sua deɛ. Me quick one wɔ obroni ne deɛ. Na ɔmo ka sɛ deɛ mma no yɛɛ no, ɔmo anyɛ bɔne a, me ne obiara nyɛ adwene but ɛyɛ opinion, obiara ne n'opinion. Aane, obiara ne n'adwenkyerɛ. Ɛwɔ mu ayɛ mmaa no bi nso wɔn resist o. Ɛno ɛnokorɛ. Ahaa, nti no na woka asɛm bi sɛ o most of mmaa no bebree no nam mall a, ɔba hɔ for window shopping but ohu biribi obi a biribi kakra wɔ ne ho a na wahyɛ aseɛ ne no didi nkɔmmɔ. Wobɛkɔ kɔtua counter no watua ama no. Sɛ nka wokɔɔ sɛ wokɔtɔ adeɛ na watua wo bi a, nka ɛnyɛ faako no ara na ɛsɛ mo exchange contact. Sɛ wate aseɛ? Ne nyinaa nkɔ mbra no. Woka asɛm bi a na ɛyɛ very important sɛ receptionist no. Ɛne managers na na ɔmo ɔmo sɛ ɔde de bi ɔde mmaa piepie. Mmaa de ɔmo ɛba, ɔde ɔmo kɔ, ɔde ɔmo ba. Nti business bɛn na ɔde wɔyɛ no hɔ? Nti sɛ nka yɛ security section yɛ adwuma koraa na nka wɔbɛ report no sɛ obroni bi aba wo hotel, ɔbaa wei pii na wei pii na wei pii, because you can't do this in Europe. Wate ase? Ɛno koraa na wode baako mmienu kɔ no, bo sɛ ɔbaa bere bi bɛtɛ wɔ soro, ɔmo mmea hwɛ sɛ a akɔ didi pɛ kɔba mo nhwɛ ade koraa ɔyɛ security no bɛdi w'akyi. Ɛgya afei ne sɛ ɛma no ɔmo ani bra deɛ, because ɔkɔ no, hwɛ, ɔde ɔmo gallery ɛhɔ nyɛ nita o. Hwɛ, but obi a ɔni no ɔkɔ gyina elevator mu na ɔsɛ yɛ adwene kɔ so obi ɔni elevator mu koraa da, but ɔkɔ gyina na kɔ gyina lift mu ama na akɔ pie ei hɔn saa adwene no nyinaa ba. Na woka asɛm bi sɛ sɛ wo ne obi kɔ wiem na you want to take if there is a camera, saa na ɛteɛ. Ɛna second, sɛ wodum light no yie a, most of the camera no reflect. But sɛ wo phone kita no, wode bɛto flight mode anaa wobɛdum phone no, wasan so wodu na wo so a ɛde obi a Awurade ahyia. Oh, akati. Oh, kafra. Hello? Hello? Yeah, but I'm in next year. Amina ni awache dada. Hey, Amaria, da ɛte Ayo. Mami tia. Mo nyinaa happy Valentine. Ɔmo gye osu a. Adama. Na me maame ka wɔ sɛ bɛrima bi wɔ ɔkyerɛ mu a ɔkyerɛ wo berɛ a nkwaraa to anaa ntɔn. Aha, saa na ɔka wanka sɛ ma ne nto. Aba tia no berɛ a nkwaraa anaa biara de mu na waka akyerɛ no. Ɛɛ, ɛsɛ ɔbɛtia, ɔmpɛ sɛ ɔbɛtia ɔbɛ nkwaraa wɔ hɔ. Ah, okunu taa tia wɔn nkwaraa anim ɔho. Ɔsi mɛ mɛ nkyɛn wɔn nkwaraa anim, ɛna nkwaraa anim na wɔn atia ase. Okay, hello. Yes, I was. Good evening. Me ji so eburu, bàtà mi ní n'ahyia yi. Ayi mani sɛfi Kɔnɔngo. Agya yi mama mi ntie wɛ. Ɛ ayi Kɔnɔngo, ɛɛ maame madafo bi yɛ fɛn Lorita, na ne maame wɔ Kɔnɔngo eyi station hɔ nom. Ɔwɔ ha. Oh, okay. No, oh. Eh, eh, okay. Eh, Lorita. Ne maame na ɔwɔ station hɔ nom, wɔ store bi wɔ station hɔ nom. Ɛɛ ofa akɔ agogo ɔkɔfa kaa no. Ɛhɛn. Okay. Medasoma mi ntie ɔhene. Obroni deɛ ɔnyɛ bɔne bia o. Ɔnyɛ hwee. Mɛyɛ mblemu no koraa. Ɛyɛ mblemu no. Mmom yɛ mmaa naa na ɛyɛ. Yɛ mmaa na ayɛ ɔmo ani bere adeɛ ho. Ɔmo na ɔmo ani bere adeɛ. Ɔmo na ɔmo ani bere adeɛ. Ɛno ara na yɛde yɛde adi wɔn no. Ɛna adwuma na adi wɔn. Ɔmo na ɔmo ani bere adeɛ. Ɔmo na ɔmo ani bere adeɛ. Ma ayi. Ah, Gizo. Okay. Hello. Yes, sir. Yeah, but I'm in next year. I would have about 4 past 1 Robert Kuchu Nkransa. Nkransa. Ayi bɛ 32 gate na mepɛ. Yo, mami ti Robert. Ɛwɔlɔ, wohwɛ ɛɛ buroni ne deɛ yi a yɛnya yɛ ka ho asɛm yi a, ɛyɛ de bi a mo se mmaa no fine, adwuma ni mmaa no mu deɛ, na ɛwɔlɔ, ɔbaa bi a woyɛ, ɔbaa bi a woyɛ w'adwene sɛ wode w'adwene bɛyɛ adwuma biara no, yɛhyɛ sɛ wankasa wobɛtumi akreati w'adwuma ketewa bi a nso bɛba bɛyɛ wɔ wo capital. Ɔwɔ ne deɛ adeɛ ɛda hɔ sɛ bi tɔn nsuo, ɛma no bi tɔn nsuo, ebi tɔn wɔn ahwan wɔ traffic mu, ɔno nsa kɔ n'anom a onya bi didi. Ɛɛ wɔ wɔn sɛ nea woka yi, ɔmo a ɔmo akɔ ɛɛ university kakra no a ɔno wɔawie no, ɔno nim sɛ bi a okireti saa nneɛma no nyinaa, ɔnim sɛ sukuu no ɔkɔɛ no mfasoɔ bi ama so o. Ɛne saa nipa no ɔkyɛ ne ho. Aha. Nti n'adwene nyinaa yɛ sikanibere, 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 nti deɛ ɔhyɛ ne tirim nyinaa sɛ buroni no frɛ no bi a onim sɛ okenya dollars, nti wɔn bɛka wɔn sɛ bi a watɔ kaa anaasɛ ɔbɛ kaa. No, maame kyerɛ wa deɛ saa mmaa no ɔno ɔmo akɔ university na yi no, ɔmo yɛ ɔmo deɛ no eti na mekyerɛ mo, yɛwɔ preman, yɛwɔ tuutu, ɛna yɛwɔ ahyɛwo. Ɔmo deɛ no yɛ preman, ɔmo preman work no 0322083581, 0322083582. Mefa bɛyɛ two calls pɛ na ɛdaba. Okay, ayi na maba ɛɛ Marvin, mahu sɛ ɔde message bi aba. Ɛɛ bakɔfa Marvin deɛ no na mewie a masan aba. Aha, 03, okay, hello. Hello. Ya mpatwa mene na ahyia yi. Efrɛ me Kwame Tapɛ. Kwame ɔkasa firi he? Kwame Tapɛ mekasa firi Abuakwa. Abuakwa Kwame maame ntie o. Ɛɛ mi deɛ ma mi ni agye. Na deɛ wɔn mu di nkan a wɔka na meka bibi kakra fa kuraba deɛ no ho. Kuraba yɛ adeɛ a ɛwɔ dɛm a ɛboa maa no yie paa. Boa maa ho. Ose. Ɛboa maa ho. Ɛboa maa nti wɔn ntumi nyi mfiri dɛm. Saa. Me yere wɔ bi. Saa. Ae. Sɛ wɔ sɛ ɔne obi kasa ɛne wɔn nso wɔtie ɔne obi ɔ mo mo ka asɛm bi sɛ mo kasa ebi si obi dɛm sisi a ne bi si ne dɛm. Ɔmɔ kɔla ta koraa sere. Ne bi si ne dɛm awo. Obi gyina so okay hello. Hello. Yeah, bàtà mi ní ẹ ṣe. Good evening. Good evening, bàtà mi ní ẹ ṣe. Pàtó wọ́n video kasa fi chapter Chapter 3. Okay, mami tie wɛ. Pàtó na mmaa waba waba yɛ yɛ yɛasoro yɛayɛ prima nsɛm nti bɛbi bɛkopɛ bɛrima ansa na adom bɛma bɛrima korɔ ɛsɛ ohun ne de ne side ɛwɔ consideration point to consider sɛ ne mma ba a wɔayɛ aba dakoro pɛ ne wabie gya ama no asɛ wɔsɛe wo na ɔkɔ a wonim n'akyi biem. Wohu Sɛ n'akyi bio. prima nsɛm ne ahomasoɔ ne ɛyi life bɔ ne ntete ho nti dakoro pɛ na ɔde ɔnenam na ɔde ne ho ɛhyɛ ɛɛduma bɛrima. Wɔn nyinaa mmoa yɛn. Ɛmmoa yɛn. Ɛne sɛ buroni deɛ ɔnyɛ mfomsoɔ ho. Buroni no ayɛ mfomsoɔ bi wɔn nyinaa Ghana nka ɛwɔ adeɛ bi a nka ɛde yɛ. Yɛde yɛ dɛn? Oh, okay, okay deɛ. Ɛn, maame ɛkɔ ma ma Evelyn, mahu sɛ ma Evelyn deɛ ɛyi ɛnkra ba, maame nkɔfa ma Evelyn kra nana ɛɛ ɔyɛ ohun a ɔtumi ka kyerɛ sɛ ɔde ɛyi ba ɛyɛ na me me mo mo na akyɛ afa so. Maame fa ma Evelyn deɛ no. Ɛgyama nso, mema wo ne abadwafoɔ nyinaa adwo mo awerɛhyem sɛ obiara ho yɛ. Yɛdɔ bɔ adeɛ ase sɛ ɔsa deɛ na ɛso akyɛ yɛn. Mema mo nyinaa me wish mo happy valentine day. Mehwɛ mo live sɛ wa menim sɛ wo ne w'abusua ho yɛ. Auntie Asi menim sɛ wo ne w'abusua ho yɛ. Valentine menim sɛ wo ne w'abusua ho yɛ. Na edu si wɔ he wamma. Okay, baabi a ɔwɔ biara mekyia no. Gyama nso ɔrehyem sɛ wo ne sorry w'abusua nyinaa nso ho yɛ. Yo, ɛnɛ metie mu but eh, mekɔ menya course bi nti mentumi antie ne nyinaa nwie. Na asɛm baako pɛ na mepɛ sɛ meka fa eh, Russia man no eh, asɛm no ho. Mese mehu asɛm no ama me bu afu ama. Deɛ nti na Ghanafoɔ mmaa no bi anaa nketesia no bi wɔn ho broni a asɛ yɛhu Yesu Kristo. Mo ho China ni a no ɔnyɛ ayɛ kɔkɔɔ no nti ɔyɛ broni, India ni ɔyɛ broni. Saa akoa wei a ɔbɛnante yi anaa ɔbɛfa mo nyinaa yi sɛ ɔwɔ HIV a sɛ mo nso mo de bɛ spread mo bɛ spread ama nkurɔfoɔ o including mmaa awarefoɔ nyinaa mo ahu broni tu kan wei na mo akɔ bie mo adagya akyerɛ wɔn akyerɛ no ama ɔde mo ayɛ deɛ mo pɛ. M'ani awu ama wɔn papa. Ɛna biribia mpo nyɛ me he ɔmo ayɛ a ɔmo ayɛ bold ba abɔnten sɛ ɔmo ba explain a wo wo explain akɔsi sɛn wo explain akɔsi sɛn adɛn nti na ɛma no bi ewiase ɛden yɛmfa yɛn nsa mfa nyɛ adwuma na ngyae sɛ yɛde yɛ private part no to abɔnten sɛbisɛbi o yɛtwa a yɛde nenam yɛde to abɔnten no ɛyɛ nkwa ne owuo. HIV nso na ebu a ɛnenam te sɛ deɛ nsuo ɛyere. Ɛdeɛ nti na momfa mo nsa nyɛ adwuma. Sika kakra bi wobɛtumi de ahyɛ biribi ase ama no ayɛ kɛse. Eh? Ɛyɛ frɛ nsɛn Russia ne bɛrima yi a wɔbɛfa mo yi sika sɛn na ɛwɔ ne so a anaa sika sɛn na ɛwɔ ne ho a ɔba a ɔbɛtumi ate sika no ama wo ama bɛtumi asolve wo problem. A no nti wakɔgu mo ho anim ase sei. Shame on you guys. Shame on you. Sɛ sɛ mo pictures na ɛdeda yɛfrɛ nsɛn ɛɛ social media baabi a adɛn ana buroni no sɛbisɛbi oni kɔte na ɛte sɛn a wɔatumi afa mo nyinaa kyɛ sɛ montumi nsonɔbo no sɛ ɔnkɔ ne baabi na wo nso wokɔ bɛ wo baabi. Ɛgya ma nso Nyame nka yɛn ho. Wei Ghanafoɔ nkɛtɛsɛ na ɔmo aka no ɔmo mfa nyɛ suadeɛ. Sɛ sɛ bɛm mmaa awarefoɔ na ɔmo wɔ mu a sɛbisɛbi o ɔmo kɔ na ne ne da ayɛ no ɛde asɛm na ɔkɔ akɔka kyerɛ ne kunu wo picture na ɛda baabi a baabi yi. What is all this? Nti wokyi sɛ wobɛka sɛ no to broni. Wokyi sɛ wobɛhu broni. Akokora anaa broni abranteɛ bi a wobɛka sɛ no anaa bɛɛma bi bɛsi wo pɛ na wohwɛ na sɛ wompɛ no anaa wowɔ yere a anaa wowɔ kunu a wobɛka sɛ no adɛn ɛsɛ ɔba bɛɛma bia na ɛbɛsi ɔbaa pɛ a wobɛgye ɔbɛpene Nyame nka mo ho so annoying ma Evelyn ni. Ma Evelyn yoo yɛsɛ yɛda ase wae ehe ɛgya ɛɛ sɛ ɛyɛ amee no ho ɛbɛyi wae ɛbɛyi ɛbɛyi ɛɛ ɔba sɛ wayɛ kɔ ɛbrɛ de kɔ. yɛkɔ ne deɛ sisi adeɛ futu ne deɛ yakasa yɛabrɛ because ɛnɛ wotu fo koraa na wo no. deɛ ɔbɛyɛ na ɔbɛyɛ. deɛ ɔbɛyɛ na ɔbɛyɛ. Esi ano nkwadaa na ɔmo ba no ɔmo ɔmo no ɔmo ayɛ ɔmo nso ɔmo nim nyansa sene wo wo wo. Wotu no fo koraa na ɔhwɛ w'anim. Nti deɛ yɛbɛka ne sɛ ahwɛ yie na abɛhwɛ ɔho. Sɛsi a HIV no ɛyɛ real abu eti hwɛ wo ho so yie woyɛ bɛrima o woyɛ ɔba o hwɛ wo ho so yie wobɛdi nso a protect wo ho na condom no kora tumi te ɛnyɛ easy sɛ ɔbaa de HIV bɛma bɛrima o but ɛyɛ easy sɛ bɛrima de HIV bɛma ɔbaa. Nti yɛsrɛ mo, ahwɛyie. Na mekɔ yi, woyɛ bɛɛma o, kɔte afɔn wopɛ sɛ ɛyɛ kɛseɛ, infections bi na ɛha wo, kooko ɛha wo a, fa me number yi na frɛ me. Mo ɛyɛ a mo frɛ anadwo ɛna mepɛ short, mepɛ long, mesrɛ mo. Ɛyɛ a na nipa abrɛ. Na sɛ so pɛ short, ɔsɛ ɔpɛ short, obisa wo, so afrɛ. Na kyerɛ sɛ wɔpɛ me hook up. Ɔpɛ hook up a, ne ɔpɛ bi ama no. Na mo mo nyinaa nte aseɛ sɛ wowɔ kunu, wo ne wo kunu ada. Wo ne wo kunu ada, mo ɔmo mfrɛ wo. Nipa ne frɛ wo ma ne nya wo. Ɔsɛ ɔtɔ aduro. Ɔnyɛ aduro koraa na ɔtɔ o. Ɛna ɛna me me kyɛ sɛ me to voice koraa na me kɔ te abere. Ee, Ewurade. Na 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 sɛ wo voice so ɔdɛ. Ɛgya na me voice na ɔkɔ te brem sese. Ah, ɛgya ma nso. Wɔn na ka kyerɛ wo. Ɛgya ma nso. Mi ntwa sɛ waa no. Wo so tɔn kɔte aduru. Ɔdo na ɔba bɛtɔ no nfa nkɔ he. Nfa nkɔ yɛ dɛ. Na wo de bɛ di mɛ. Ah, na ɔnyɛ ne deɛ. Na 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 wo yɛ keeper na akye bɔ ayɛ mɔ. Yɛ mɔ. Wotɔn nsa ɔnom nsa. Wotɔ ano ma kyɛ wɔ baa. Wotɔ a ne ma pɛ bi ama. Mɛpɛ bi ama. Wotɔ deɛ a mɛpɛ bi ama nti fa namba no 05 triple na mo deɛ nim sɛ awurade. Ee tasa wɔ kyɛlɛ ɔbaa. Ɛnɛ deɛ bɛ wu. 05 999 20 44 6 05 999 20 44 6 05 999 20 44 6 baabi a obi ɛyɛ delivery na mi nim sɛ na mi obi bɛ scapegoat. Anwummerɛ yi a because ɔbɛfa. Ɔyɛ tɔ pɔ ɔba sɔsɔ wɔn na ɔba ɔtɔ dɔm wɔn na ɔba deɛ. Wɔn na aka yɛ. Wotɔ deɛ anasɛ woyɛ single. Waa na wakɔ bɔ so. Okay ɔno aka yɛ. Single na ɔde ne. Akɔ yɛ. Ɛpɛ na ɛpɛ na Okay ɛ ɛ mi na esi yɛn kɔ. Ah, te sɛ deɛ na ɔba sɛ wa ɛka no afutuo no yɛaka yɛtufoɔ a yɛtufoɔ a deɛ ɛka ne sɛ yɛma yɛn ani na hɔ yɛma yɛn ani na hɔ ahwɛ yie naa ne yɛnkɔ so te sɛ deɛ yɛnim deɛ yɛbɛka biam cause da biara yɛka nso so deɛ ɛba koraa kyɛn deɛ ɛba koraa kyɛn nti no ɛno ara na yɛde ma mo Nti yɛsɔre dwumadie yi so na me me ma ɛyɛ m'abusua nyinaa ewu sɛ atwa mu atwa mu kwan sɛ sɛ ɛyɛ kwasi ada ee ne sɛ wɔde ɔde wɔ bukyia na ɔba wankyia ho mankyia wɔ me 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 ti mi bisa wanka yɛkyia mo nyinaa mebisa wa bɛ wɔde sɛ ogu kuro kɔ akɔ asɔle bɛ Sule Mohammed baabi awɔ bia mekyia wo Mekyia m'abusua nyinaa. Mm. Sister Joyce, Sister Joyce, Abena Agyeman, mo nyinaa mekyia mo. Na menka mo nyinaa mo ho. Bàtchɔ mi wò mi kunu ɛ atwa mu deɛ so. Ɛ yɛ hwɛ ka ɛsɛ ɔkun. Mi ma ne happy happy Val's day. In fact ɛnɛ wayɛ adeɛ bi ama mi m'ani asɔ. Very good. Ma nye bi deɛ but wayɛ ama mi. Ani asɔ. Oh, na sɛ yɛ nipa yɛ adeɛ a wɔsa yɛ yie. Mi nhyira no. Wayɛ adeɛ a. M'ani agye. W'ani agye. Bɛkɔ abrɛ ne ho ase. Oh, me deɛ mɛkɔ so abrɛ me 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 kunu the way a mo si mi hu wɔn abɔnten me nte saa o. Me kunu deɛ. Kejɛ tia. Me fa ne ni agorɔ. Ɔmɔ kɔla ta. Ɛgya ma serious wasesa mi o. Nneɛma bebree wasesa mi. Oh, asesa mi hyɛ bere. Ama mi. Yɛda n'ase nso. Yɛda n'ase. Yɛda n'ase. Ɛna sɔfo Bruce ɛda ase nyame nhyira wo. Ɛna ɔkɛseɛ paa. Yɛn nyinaa nso yɛ wish you happy Valentine. Yɛn nyinaa yɛ wish you. Meka mpakyɛw. Yɛ wish you happy Valentine. Why? Kɔla ta mi tie wɛ. Na me nkɔ so nfa wo nyɛ adwuma. Yɛtie atiefoɔ nyinaa. Afotuo na yɛtu a yɛabrɛ. Nti yɛ mɛma no yɛbɛsrɛ ahwɛ yie na kɔpɛtwa adi a mesrɛ kɔndɔm deɛ ma no hia wo. Kɔndɔm no deɛ mesrɛ. Sɛ bɔs kɔ na bɛhyɛ botuma nante a na dahyɛ botumi anante ahwɛ yie na ɛde obi bia ase. Yɛda ase pii aha na yɛde dwumadie no ɛbɛsie mmɛnsɛm no ɛka na ɛdi kan ka ɛyɛ valentine ɛyi valentine maka valentine saa ma valentine ne kora meka kora na mekɔka valentine ɛnɛ valentine day ne tie de ɛno ɛdi kan ɛde bae ana afei ɛyɛ buroni bi a waba kuro yi mu a Waba abɛdi nkurɔfoɔ mma awu wɔ kuro yi mu na wasan de ae ayi ama manfoɔ adagya bɛda abɔnten ɛɛ ne ɛka ho asɛm sɛ ɛno bɛrima no wɔyɛ mfomsoɔ anaa wanyɛ mfomsoɔ ɛne ɛka ho asɛm ne mmom deɛ ɔboa yɛ ma yɛde dwumadie berɛ wɔ yɛfrɛ no Diakobites ane bites a aba foforɔ Paul wama ntam nanso ɔsene adikanfo ana ɔde ama yɛde dwumadie yi berɛ woɔ wonom saa nsɛn a ɛma wotumi gyina ho wonya ahoɔden gyina so ɛma wonya sɛbi ɛyɛ adeɛ bɛkye wo tiri nya ɔya ana mmuru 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 fus bi a bɛte mɛma bɛma nso ɛtumi ma akɔte mu yɛ den wotumi didi twɛ ɛma wɔn kasa wɔn tumi gye nneɛma a wɔde yɛ yɛ koraa deɛ ana ɛyɛ ma de mahogany na wɔde krama akɔte ginger ana aka duro no na ɛde yɛ ne pɛprɛ na ɛde no awɔ no nti ɛma ntintin mu tumi yɛ adwuma nti Ɛma wodi twa na wotumi sɛ wodi a wodi twa no ɛsan ma ɛte w'anum ɔhu sɛnea pɛprɛ si teɛ ɛte ɛtumi te w'anum nti wontumi didi a wotwa bi a ɔpatwa wonya wonya nkwan aduane anaa madafo bi deɛ deɛ banku ne weko na ɔpɛ wonya saa no bi a wadaworo ma wotumi di edidi ma watumi wia no mu wɔtumi mutumi tɔ paa Boa na nom saa nsa yi bi. Na nzɛ yɛ ti binom deɛ ɛtoɔ nom yi, ɛmfa dawadawa nkɔkyerɛ sɛmi ne aberewa sɛdeɛ ɛba adeɛ na bere kurom ka te. Yɛnom bi. Eti yɛnom nsa na yɛbɛ yɛnom saa nsa papa. Ɛno na ɛnim ɛsɛ Diako Bitters. Ane baabi a ɛtɔn nsa bi akɔ a wobɛnya bi ɛwɔ hɔ nom. Na wopɛ dodoɔ so atu a, mesrɛ wo a frɛ saa nɔma wei sei. Ɛyɛ 0244 60 64 98 0244 60 64 98 0 anaasɛ gye wei so 0597 57 88 00 0597 57 88 00 wofrɛ a wobɛnya baabi a ɛhunu mu wobɛbrɛ obi ama so watumi de ayɛ adwuma no bɛte woyɛ akwadaa na wode no fie du nwɔtwe a menkɔ ho woyɛ ɔbaa woyɛ ɔpemfo a bakyɛ menkɔ ho woma akwadaa nufo a menkɔ ho Na woyɛ panin deɛ a, ɛti baabiara awu ama wo. Wobɛtumi atwa bi, wobɛtumi de adi twɛ, wobɛtumi de adi gyi so ama ho ato ma. Wodi twɛ na bɛma ɛtwa hu sɛ yes, ah, ɛsɛ hyɛ wɔn ase ɛgya atom. Wei ɛna wɔn yɛde dwumadi ɛbrɛ woɔ no. Yɛda wo ase. And medi de agya maa nso ɔgɔrɔ. Wote ɔbaa sɛ wanka, wote me na esi quarantine. Ah, me producer ɛyɛ Michael Ampɔfo ɛna mo anya bi hwɛ ɛwɔ ɛyɛ Facebook. Aseda ɛna ɛde mu am te ha na ɛde mu esi. Saa berɛ deɛ ɔsɛnkafoɔ sɛ biribiara ɔwɔ ne berɛ. All night berɛ na aduru. Ɛba yɛ sia.